ka okay yes ya obi a wotie Sompa na 3.1 anyway nyankopon pa juada no yes ye ko hobi ye be ko kwasiara no ye de se juada na ye kro oni ya be ko kwasiara ko me de me nyam asem nyam jima babi akwana de adongo na okolif na me yejima wasante mampon no na wode nkwada be 5 bae na ye sergeant no obehunu no se adongo na wonko an mani ko sem na ado ma bebrebe sa o se ada bi masa ni nyina nya me ba we ya me ba pa o ya no ma ba we so ya me ba pa we so ya no ma ba aba no ma o chire chire se bi ya ba no ma na bi so ya ne ba pa se nkwara no mienu na ye ne ma pa na me sa ya ba no ma te o se we ya me ba pa we ya no ma ba okay I was for enne ya de bosomi ya fe ni June bosomi ya tosu nsia na de akogu won komi Asem and I 30th June June no so 30 days July mom de 31 September 30 days until enne ya de June na kogu ochina we are beginning with July na ye kwa no na ye boshia December mighty December na ye kranyen okay and so asem ofia asem chenchenche pa katinka na ewiase ya na nsem bi eya Asem Mpe Nipa o akwa wo no yire nyina dakete ba ko wompa ba ko so na ahihye mrama ho mre so na abu atia wo ho akire we o said da e begin with nko ana na o yire beye ayi benya nkita hodie da bia ti di kai na chese je say Tuesday ne Thursday meme da bi na ho akire we afre wo na sa na nam na yire na ye say be ma another bay o say enanye tasade wo yeti bi de tipa be di aseu was na ye tasade Asem Mpe Nipa nipa na pe ne ho asem kamera bia ni ho ka wada wani ufisa ibia akotintem rama ho wa uma kan say wa judge say kan twa na abrofo kan twi na ho nto we akoya yesem so be kan abrofo wa ho double brofo come on crocodile was a lion okay and then so afutu samo ho ya what 365 days in the year imuba say 2 sisters say 245 for there ya na de badwuma na ya kan say enadi nyina ya wafutu sam emamon na ya futu sam no ya mfa furu buku bi no ya ni etiri ni ye buku ti ya fa firi ya ni ya gwinim motivational message bi o ha ya na bia na obi na atro na ye kan bi no ya ni ya obi awusafo ya chia obi ene tinga bayer tinga ne osofo aba sa na
omna samwa ewa ha ohene yere wa ha katakaka bema na de batakari a wata atam no wote brakune komfo ana ofosuo bema boaje fosuo kontojibu hie kuma na no woni wote ofi tiri so pa okay baby was fit refa bia so godu ana ya wohwa ni tiri no so ho mampokun mu ho no wohwa eta hoseko na 1940 ni baby ho so na chesa manfo eye galamse wo ho abusafo de tie ne se enne afutu sem wo ho na pike bema enne ne ho nkenten no ontumi ama enne abrante efre no Steven or they say school fees never Sompa 3.1 aha wana betra hana mame Godfred asana da fani kuku wura bi wo fam ho you chakwa no okay Godfred na Godfred no wajabodje sebi na kwasem ni ne ma metriase a ne ma mene nkasa because bodje se na waja no anhwe ya de yira ka mu a ede be pa no so na sofu be se Yesu Kristo wa mantemu a obeba na Ghana nkwankwa de nyina da ne mponche obie jabodje se okay Asem mame kwando me mo adwo ba bia wo bia o mame adwo de wa firi mu we dia full vim omna samo beko wusu bekobi sofo bekobi mame kwando askoba mpode o team Mmrantehene fan club no Ninia a professor ewo tech wa benashi ni mumma ye ani nua kuma akra na chiri ma be 5 ye abusafo mumma ye nkono tentem asem bi da fie ha na hwe ya e de wo ha obeba obia fana yiri di ne number emra no ene abrante ba ko de ba na me se me pese meje se ma se mra se obia fana yiri mra personally unfortunately number de kan hono me frɛ no o se mpaso wrong number na me se na ukunu na ye adwuma wo Sompa no za da be me kunu nya adwuma wo Sompa bia me kunu kura o takrade ana me fra Mmrantehene na me san de to loud speaker me mpacho ma me we me so nyese bia me hawo what they say obodin no na say far from truth okay nyameti ase o kina nyankopon pa me de Mmrantehene din betudwa wrong number abe ni penyina asa na me okay odo you did not buy the number account me boy I was the wrong number and I'm say onya da kunu ye adwuma wo Sompa no de you kunu kro ni kuma se ha okay and ha Mmrantehene no what and then kwa no ne ye be ye adwuma o ye wotana ni na okwa ne ye kan asem say enim baby ofri de ofri hene ofri sunya krum ti ya kworo be kobi unim gas e wo ho sunya gas o wodi e wo mu dɔso na me ka se unim aso mu dɔso na je se wodi e wo mu dɔso na okay and they kworo ya wodi obenya baby ada in advance. Oma me wo fie. Papa so.
kama me kwa me hia on kakra kokowura na fada mfon de ensehwe si nipa woni mnyansa pa ukokuru mu a fada we yaduane adamfo me papa oso ukokuru mu a ade atin ya yuka sika ma ufiura se fiura jetu ukesika beza do ukokuru mu aha ene reja za di besie bia how view okay abusafo ye kwa afutu sam no so ena futu sam no matu din wo brofo kasam say good service o de ba ya asante kasam mu aye sompa sompa papa aya no kura chinye bia ni ho sa kuro bia asante kotoko se sompa efade sana hoden sompa efade sana ahoden sompa bia bokwa made o som no sompa bia bokwa made o som no mon se no sompa kekawa bia ni mu sompa bi wo ho no mu a obasomo ni parbasomo sompa awa hwe yobeda beti wani na akroma de ko na nkrofo bi wo food lie honom kaji ayi central market food lie ho wa de tiri ira o chance tiri ira de ko chiro rom so o de fasi won de ko ni asa o 3 days o ko de buaso ni tini buaso kama se magic no de ya de o hwe sompa bi wo honom a obasomo sompa na nye kan wani beba ho so hulala odo kokora na sompa ye sompa ho asem ane ye kan wana wo sompa no wonfo wani ntohwe so na sompa na chi no ade no a na eba yam sompa asema ye ka che wonne no dia woni ne tie no som ne yie som ukunu yie oba na som papa ba som ukunu yie no e dia de papa bebrew sense wode ne bekwa akogina koto kura hwe mama yi mun kunta kakra ye na nanom a ono won kunu mu tena ye esom won sompa no o ma anye make up da wokọ asan wo beto sabro sawe panyina smesi de sima na yere eda we panyina smesi de sima na yere wokọ kodie goso nene nkeka ho a e baka cho sesa kokofu a woto mu ba ya man bi na de man na yere na ye na nanom a wosom sompa osom wonkrum sompa ma yesi fi mu abrosa mu a ede che wo no omo anye make up da obi ansa jense da sada mpesa me kachete ho obi ansa jense da omo mesi da ye na nanom omo mesi da omo antonwi enso onkunu ye japade akese de mawo na wade ni go ndampom bi no kura wo pekura kotwa court eye be ma ne ya efisi wo hunu service bia oba de ano sompa fade sana hoden wana wosom wa wofo sompa no wonya japade pa ese asmasi ni papa ne si da we de ma no se osom sompa kumu ho na som wo papa wo maame anase wo kunu obi a wo senase wadwuma panyini wo so wura som no sompa na sompa no efade sana hoden enemre no sa wo yire ba prinso no wa ya adwuma ana oba ba prinso abo wa adwuma je so se de bo promise na wonye je so se de bo se kwasi wo de yenye wia case ne hu na so kane kwabra ni di ni papachi ne na twe mre chesa na so na won dinya ajapade mama bi di na bro sa ase nyina manakoda won ne tia so ko mampon ya
that could ever frame am no program so abrosa wasi ose asie ni nyina wo de amana kwada wo de tie Sompa 93.1 sompa nya kotu bia na woda amamne se wo fa abrosa no ma no na kotu bia na yesa oda no nya wo hini bia na frɛ no enya nhyɛ bia na yede to no so efiri wono na koma mne ni pem ose abrosa na asie nyina na koda wo ne tie enya ne ma menu aba enya wono ane ba enya ne wofa ba enya ne busuani woni no nse no ya kamba bia koda ne fire ni de askoma mpɔ hɔ a emu twe pa obi ko abroche be fa na koda wo ne tie ede ne koi sable na o mefa na ba bia nkwa abrochiri na koda wo ne tie e na o be fa no first aya sompa yiwuyem na som nipa yie ne nyatade sompa krono ana adwirim bia ni mo no de adekase pa na bre nipa dasani e wasase so awusiafo mom yeyem sompa na nipa bi ho wosom no sompa no a ya na baka se wo hunu on kan kire sompa mu adecha na eye surprise pa Mmrantehene na osom ma no na wode ne kwa bruchire no oso wada hɔ na waba Ghana na wose boabo ahome enko adai wose me do ko Germany wose hɔ na Mmrantehene news ani jiawre ho awusafo moma yeyem na yen sompa pa na sompa wo bre enye kwada se nipa ri ungrateful sade ne a obekai da kurubi eman so mo kunum sompa na sompa e fade se na hoden sanya sompa wo di uchi samba bema na a seti sini minimum said de ne a mema mo yine ma bom attack pe no me mo nyina da mirifa chinchin wa yi madam fubu mensa abrosa so motie obeya so minimum ko se kojo me ka me ho oba no so ware obeyi ma hwefom said de na hwene so fifire pa no pa bi no no se me twe me mene ma na se ya na o twe me kakra challenge steps ni nyina no okura me mene me ko ya yesem Hi. Yeah. Hey. Misi hachiamu pi. Ayame modofo pa Mmrantehene yebo afariketa chobema. Sompa 93.1 Sompa ye. Omono. Kada job. Yeah. And then so di biaba. So baby catch them so he won sa. Na we make up sa. Na be attract we kunu na chewade a na lie. Aye sompa. Ya beda atifo ne ahwefo ase. Mo YouTube. Ane Facebook o mo hweyen. Kata chona program ide sompa no nke dedicate ma baby etiye. Yeah. Baby etiye. Na ekoma wakese wa nyina ene wo mo a obi a obi adwuma wa wo ne obi te no mo ye adwuma sompa no asompa de na ofi adi no na ofi adi pa o sha kada jo asema wo kan sompa no so bi betimi ayi ni ho se won na esompa so na wo kun o na me kan se sompa adwirimu ni awe brade yave akoda bia ne tie omono ode nyane anadudu ba ko se kwasi je ko soro honum kope dokono ene nche na mbre ha odani bia obosman bia akire ne akire no ba nkunu adan ne yem no twitwa inside na de no wakan butu ho etufuo bo kra no be ko kire no no be ka kire no wo hwe
na da bia mo so ma me no ka ze membre wo se ayi banche akrakuro kura osuma so nkoto a obeta fere ho omo man kan to sakoda no ne nana ne nana ne ni efra o fra koda ya no de mirika fa tense oba ha kwasi fade abaje aduane bi o se nana ye o tena ho ano nso atena ho no ne nana edi yes why din won kasa ti maame ni papa ni twa e ko nana no so twa oni ni bonsa ho oyi nam no oyi nam papa realize say aduane ne santem sense ne a ka wono nko edi anka be santem na nso na anyway ana dako akwara no wire fi no ho de crash ba ne odana ni no wa hwe na papa ne saba akwara no steady ni nana no ne nsa kwa no ne nsa ba ne wodi bibi draw na attention na papa ne sa si ne sa che hwa ne kun oso ne nsa hwani no se ajewa ne bandi ajewa no se ajewa bra okọ se akwara be na mekura ne nsa on se papa kwasi o kwasi bai wo se ana na kwasi o suma kwasi wa made ne we kwada we ne sum no anya sumpa anya sumpa o mo anya sumpa na asum yo ha e fake e be fake e bo so ba sum papa ba sum na kwasi ko mden bia na o mai so we woni akwai ne to ne wo bu pan no hye ana na yi na ni akwai ne bu pan no bi awa pan no akwai ne bu ye ne waje ne wo titia so ne wo bu pan no hye sa akwai su kutakan ko kese pa to odi aduan na ne twi no ana o ka sa akwai ne nhwie koko ne bi man fam pia so sa akwai ketekete no se mate o hwie ya to hwie ma na ono aka se wo ye tell the referee say ono ne pan no na wo di akwai ne bi wabu e de atofo matwitwi na de ye ne katacho wo di aduan no di pan wo ntima ni de ka na wato atwene na kafa ma akwai kurai eti atwi no na akwai ne koku no so ma ne bi no de cap ko no hwie bi gum ta akwai no hwe na wo de kwa na no zia no bo cap ni na ni hwini mu nyina na de ye kani sompa na ye ka no yese sompa na ye den nya akatua papa menshira na we ye besre enne katacho kan se bi na me dese se okọ ashtan ne asafo no na dan sisi wo nyina no dodo na ye maame ye nananom ma omukunum ne si ma wo omo anya mesida omo amo mesida ena de wo mu nyina ne se obi ni kunu nete obenya nan kokọ ye no sabi menim sa abrewati abom no abrewati abe ne bom me ke ba ye dancing kan okay sesi ne awie ne be hu chene amom enti wo behwe no enei obi a pese wo kosom a bebi hogo no se de bo ansakura wa se ne bo se meto afie wo ayamawa katachaw ya ba ye aha fefefe ye betena ne aye adwuma akoi bigidi ye se nipa obi adwuma hi sabe enye so fitian no obi a bia ne sompa bi na dina bedu samre mo empanifo ye di mo asese obi te se katachaw aye di o maji se o ka suma wasum se obi na me o su ka se aba ye twa ne soro se dokai katachaw ni nyina wasum ma minim twa minim doka twa ye sompa o wie na nso wa no bedi nipa bi ofa su bontemo ayi ajabrefa mo no fa ya mo me first mobile phone mo swam 7 coffee news wa gogo me ba na be yira kwa mu me bag bi aram ko me coffee news no fa my bag me piaro mo pa me my bag not my papa na sompa no obi be som na ye pon ko fi abo TV ebobo ha ye beba ne ni ha ye be kom na go ye adwuma ho a adwuma ya to ndi se sompa ya wonim se ye fe ne sompa no ono na asesa akọ na sebe o ya abura panifo se dey e bi kan katacha ye nwan mo ma especially hwe ye nananom ma no so da na meka bibi se wo behwe o mo tete no mo kwafuo mu a ade esu o mo pa no eno ma esu o mo na akora san hye nachi na ye nanam ma no kuta sebe ya friend say sekan ni tu dan ko no di oba ya chi no mu du fi a wo mo ba ni nsu asan ato na gya no asan afo ne sa gya na na dai wodi be ya aduane ama sabe ni kunu di enne wan na betimi enne ya pen so gas gas sana cropot wo kwa yeden ababa gas ya sano
ababa obi ni kunu ko anwa wa henlachi oba bibi sa no se blender na say hwe abra ayiwo no se apotori apotori ne tapoli wo blender say nti wanya aduane you use blender biu ete na so nim de aye amma memma no so katoche ne memma ne bebre ho munya ko betima yomo yira ye de pa ne so ne ni hwade ya ne se emma ho emma wo nyansa pa ne memma so nyansa pa bema bi betima tana ko nyoma hwe ne yire eno ma oye ni nyina na okọ na oba o wade pese so wode ma ne nso enam sompa a wan soma ma ne no ma bi a wo ye obi wo ko timi ye ne ho sese be ne da ko so sika ni wo no wo so ware enne wo so ma ne wi a wo benya wo mo ne de okoka na dwaye onfa ma wo da e wo kwan bi so eti wo sompa edana ye na ma no no nya wa stam anya wa safa brosan no wo de twotwopo bia wo de onya wo de kokot wo de abagina fm so ka na me ni mi krum bra bre ye musa se asesa papa be na ne be ma ne te nanso ye nuanom ye maame nom na o ma wuko ne nananom no mo ye ma te se moa na mrante ka so wa moniti meshidas and the to say because abrati abosh mesh wan hihye ne naida wan hihye ne nida se wanye makeup da enso enne japadia ekuta wo mo enti na sompa ne de akoba bia meda wase sofo mrante adwuma mrante enti enye bi ye kakra bi wo wiase That's na the Omolokan and na the Omolokan and the what be a Sompan Yanshani Monabaso because Sadri ne banity moi when ye ding Sompano an ordre. Say Mika 7 verse 1 and Oka say a dimpa and we are some dear. And say I think say Hona Mika 7 verse 1. Oh yes, so na me. Oh, but na what me be say ja woni e panyin tiaja. Oh, na de na o da be say me na e panyin ti na me bi e dia na. Oh, obi abekọ ebetum. Oh, ebetum 7-1 coming. Na ya me hyehyem. Am to mu kra wa ya de. O say edi pa. E yesere ahonyade. What ya say? Nti de nyame nam na adum so obi esompa no. As say me no mo ya bona baso. Ye nyina kra. Ye nyina. Nti so ha no obi adidi. Nti o say bona baso. Nyame aduma within 3 months. So obi agina katua. Papa. Ye say bona baso. Obi aso wo de odela katua ye. Obo aduma nana e tina twemu a esa no kwa. Na me kwa de obi amfa katua ma me. Da bia na me yi mamo kaka. On say free chine ko no. Dia me ye mo ha se ye. Yes e mo mo ka to tedesu. Esa ne ya. Na otimu se ka de jo. Se adu obeyeye no. Chi se ne edwa. Na mbo dwan mo na America. Me ka tere accountant say me nkwada na katua nyina mo mfa ma me. O ko fie card say o ba so card say o ba ha wo didi say na me yi di apokire wo. Me ye mo sa ensa de we. Kata chobe man na woni me say O si Mika say Mika 7. Yo. Verse 1 coming. Mika yeah. Kan yo. Eh. Men ka na me nyai. O na no bitima kan se nye ho a. O ba ho ma me nyai. Nye ho a. Ah me nyai. Sa. Ma me nyai. Eni ho. Ah ma me nyai. Why? Mo sa wo force me dia. Me kai. Ana ma o dia bi wo. Oh na o dia. Me so me na ma hu no dia wa. Ayo na jesa nye ho a. Enti me nyai why? Ayo. Na ko ikutation ye da ya. Oh. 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 Se wo kan yo. Yeah. Di na wo yo nam. But you na say asem na wo ho. Oh, me see a deep pa. Yes, nyadi. Nya no. Enya 7 wo dia na e 3. Okay. Ma me hear 3 ho. Je 3 ho. So for you say bia. Oh, na eye pa. Also obi ni obi kire. Yo. Because Bible no. Ya ansha da mfa ngwa yitrim. Yesu ya. Okay. No, ya di amma. 3 no so amfa. So amfa sa. Wo nu bi na ho. Yo. And you will be enko. Nyai. Every say ya. I say. Na amfa ntina ye de. Da bi o na all the obi quotation na amfa. Ntina ye de. Kata chodo ya be se be kwa ba. Kata chodo unim say kane no. Amfa hokura. Kane no. Afrafo na omune enipa mtie no. O producer me anya adwuma.
that was now wait me you quotation. me anya adwuma me anya adwuma wadawroma na wo hwe said ye osom ebesi afa wo nipa omutimi ne emrewafo timitena ebi na afiri wo mawe mu akoduru English abochime mu onse ne dodo na akwa English abochime no se wonya omu a omu defie emrewafo ne kokrafo na adwuma mu ye no sister bako o se wo hweka omu mpanifo no hweka mre mu ekwa obefa so be pada no obetiti ne honam niema bi obesi abena dwane no sa kamera ne capture ne ye behwe mu na se woti wonim eyema na eno no yetim dia katua kase ye de ma no na kane no wo hwe sedie obi wo no obesi ni fie wura ana se na dwuma wura ebesi atena yamfa no se 21st clinic say eba no efa usisi mo kono a to ase hono ntina fa usrem ni na ase hono e mo betime tutu ama wo ankasa wo tu baabi enye enti 21st clinic wo mo na yes sciatica expert e wo kana ha wo mo de bibidru na o ma dwene se ye hwe de abrantie be ya na sa baba be ye enti osum no ayi osum a Kristo kura kan ose na mesumunti ana me ba wiase de ma nipa because Yesu Kristo oje pene wo Yakobon sem ose me ba asase so aba baji wo nipa firi mpokyire mu oba so obesumi Kristo se de opaso ye kese onye se ne osum saba pepe onsum enye on wo hwe di bre na di no wo kokoro asuafo na ase so na so ene no eya kamya kwa se obinya base kekwa na oya hantan obi kwenye obi fie me say sister bi na si fie no de ma ono na chiriba eno akotan brochire edabe bia ties ento ofra brochire be wudi me 2 years oba na apotobi bure astate do de fie o okokaya boy bu ofu den opi free fie bo so me sister akadem adenti akoka na asem aka sister na to dem enti osumu nipa sumu abrabos wono including asase we kura ye bete ofie ye bete ejapade nyina no osoro ahenie no udi ka ho se usumu ya ja asase su niema nyina kura bete woni bodin ebodin e babo nyina jari nyina osum kese pa no e wo Kristo nchen ode ma ho ayo obidi abase quotation anka omana Proverbs Proverbs 22:1 and na Proverbs ni mi kan so mu wa ene mu wa wo be kan ho asem na o kan ho asem wa oh masai wusu ho ade be na katacho eno ma bi ho no ma me no were obi amfa nya ana me kire se ye be ke be hwea ho ade kakra be wa ye Bible ye ni mu quotation no ma Bible na so da minwe wa quotation be 5 asesen adenti de se ko basa ayasa na 7 president from me no yetu kwan ye nwe kogu a me no na omno ye nto amene me no na mo nte ye kompo da bi me ni Bible mu ye nto amene Yesu Kristo ka che Peter ya won to ne bo ti o da bi so for me ka chro hwe to bu Bible mu Ademeti catch on competition. Oh, any competition. But me them person chese won say osofo man no. Nipa dom di wachi. Oh, but it is a we quotation now make say there. Ye nyina kogu am na mo. What ma catch him say? What ma catch him say? I didn't tell Yesu Kristo am fra adwene wo so nim. No kasa nyi ko. Anya no asem na ye ka quotation. Master, what is quotation? Quotation ye ka. Me na maka. What ye buy quotation dey why you can Micah 7 verse 1. Osidipa anemeho but you say amfa said amfa na me too for the next time oh come be cancel sofo what the fa chop permit for on say we bibi te sa bia atie for permit that's it ni ko anim Bible ndo anim na otomo why na enye titia why na said o si ejijire mo no nipa bia mistake ekrodi na nakura aja me so onye mistake me blemu me chese atoso baako atoso mi na atoso de bia quotation bia pa oh please enya boa oh please eti me sraw me nuanom bomodia na wi quotation atowo na yesa na nyine kogu amenem ko me di wachi na so me di dachi quotation kan chese follow ade o me chese me di wachi me share Bible free sofo o de jai
emom 7 na o shoot ye no amfa de nka me nya hwe ma me na o san shoot 3 no ansa amfa no ene gensi pa o babre wa asi wasi also party for chanya no ara entina na yensum sompa yensum esum de me no ya adwun bebre osum yi a nyame ebie kwan foforo de ma onipa bia obeyiri wakoma mu se nyame adum obi afa na dwuma so obi bra bre sabi village bi ne wonya kakra na odi be kumase na ebia ko obi adwuma bi de ama na ebia adwuma no de dawoso nde masem ne ensa ene akohwebra ye nkomla no na se adwuma wegu a se ni parikula ka hwa nkyere wa wakafia bone ye dai da ho hwew na so se nyankopon ye wadoro se wo ye adwuma ni ya wakafia papa so ye dai da ho kwam me da wase abrewati abrem obe man pa cho me da na ma me nchie tiefo nyama me salako banso ya wo salako ba boutique mommy 1 anwumre me ma wo adwo ne grand nyina na kede cho be ma na topic na wo dia bana na se wa futusem no so no ye getu ma bia eye ebeboa ye na se nyina ye hwe na ye tie no wasopem na ye de aye adwuma me gidi ye se nyankopon bo ye ba wiase no ne bre no enye kwada biara da menua mema no maka bi dia me so me de soso ene se ewiase ye we no ye nyina ye onyankopon ensa no adwuma ye onyankopon abode nyankopon boy ye se yemra na yemra mesom no enu nti no me gina kedecho be ma na futu semi so e de aka kire wiase amanse nyina se obia wosum Kristo ana se wosum nyankopon no kosoa na sum ye na wosum nyankopon ye a aketuapa ene wo ho edema waketecho be ma ene me family asofo na yi ni nko bebre so no 1 Samuel 12:24 no o kan sembi o say so so nko na mo nsom erade yo so nko na mo fa nsom erade so mo fa suro nsom erade fa suro ensom erade na mo fa makoma nyina ensom no kremu oh ya hwe oba na de na de so ma quotation be ka yo ele jo be ma osofo ye mistake akrent no me pamocho enga mesere we do adaro ma yemfa enche no yam say tie for no bi akunu obi apira no o de ma nenye na home kakra o kasa ye yes de na se muyi ma se ma meka obi anyi wo mai me sia na me se nam obi ko ma quotation na mfa no omro e house sa na me se me on it is de ana e ka se no se oni papa no so tie asem no oni papa e no so ba me ko ka se 7 verse ni papa no so no verse 7 verse coming Wasi ni papa na oso. Oye ma odi ehwe, wada o ma hwe. Wasi ma yenu abatetefo ne ade na sini papa na. Me tifi asem na me kaaye. Ohun za asem no. Da via tifi asem na nya inspire o. Eno kan babu no ho. Na tifi asem. Nkete no bacho. Ofusini. Ana me say, wo mo ye no mu hunu asem kro. Ade de kan babu no ho. Ni papa no so tifi asem. Ba o ko ti chapter verse no. Sada ti na tifi asem. Da bi o e basa na wo de ready because ni na esi asem no so e basa na no ma atamfu bi aye konkrofi ni e kase wo che ni back and door. Bible no se benye se ni musa o ye ni mu kakra bi yo quotation ba ni ka kire wo no ni nyo quotation na ka kire wo no ana maka ka wan nya Bible na akwa ko je na Bible na akwa nya Bible nka Bible je Bible wansa na ya je Bible wansa ni me mo ya to wase mi nua be manom mo de ni nyina mo wie nti mo ma me fa nso nsi nyam se bre na ekonti ka de chaw de be me ka ne se nyankopon de aba wiase me so me de fa se yensum nyankopon ye yefa suro ensom no na yentimi nya aketuapa yefa yakoma mo ensom no nokura mu te se de 1 Samuel 12:24 na ka no na yesum nyankopon ye a aketuapa no de be ma ye wa ye ne madodo na ma yen sebi ye homi ya ye homi nipa bi wo ho a wonom sene ye wa ablabom wonom dibre na afensu no mo te bia bia na sa ablabo no mom no wo mo wo soro chen ye bebre ya adom bi na ye nyina ye ti ase entene me gina we se so me nua no muslimifo
ye nuanom a Christopher ye nyina ye so my Ghana ha se nom no yesom na kwaye se ya kyem mienu na nanom de wo ho de na so ne kese ne fa na no ejina Muslimi ene a Christopher so ntino mi jira katacho be ma na futu se mi so atu a Christopher nyina afo se ene Muslimi fo nyina se ye hwe na Nyankopon na wode ye ba wiase no yansum no nukremu said ye be ya ne pa biala eno wo Sompa echi ya no ya ketuapa no wo betimi di ama yen na ebiem nso no yansum yawofo mu ye enkwada na sebma no yawofo ne mpanyimfo yamfo obuo ni nidie enfama wonum sabi nyi obi a wofri na sene waba enkwa na ebia wo ye wo na na se wo ye wo agya etresem ne kura mpa aka wo se yamfa nidie eni suro eni obuo ma de sefata ne ntino me ka kire enkwada tituru ya wonum enante awofo na ase se wonum so mfa suro eni wo buo ni ni dia hoblase ensum wonum so agya eni wo mu nanom epanyimfo katache o mu ka asem bi mo se akokoba ya wo ben woni no won na ya no odi ayi abebesere enti sa kwada se wote wo na wo ben woni wo ben wo se a bibi biala ni ho ebehia wo wano aduane ne wo dabre mu ne bibia no bibia ehia wo nti no mesre se ye nuanom a ye ba masters a boys for apprentices wonom ne ya yesu adwuma ne ade ne nyina no yemfo obuo ne die ne ahoblase ensom ye masters ye de ye maame ne ye papa no ene ebenya aketua pampa cho me de ne isi ase no medawase masters ne bi sesa wakoda no ye ne mo ho ansom Sompa secret bi wadwuma no so amosom nkyirawo ma pascal okay awse fo yen kwa homa so na yen hwe ne just na say o cha obesa de master bi won so akola bi o oson Sompa pa so enfi no say no so de beba ungrateful masters enfi bi o okay any my phone penny phone bi mama men hwe ne wa ba homa so no hello oh hello okay yey man yeah ofa na me nya kia de Robert Mujati enya me Mmrantehene Nipa me body to ofa ti Nigeria ni de contract papa ku ti wan do ofa Sompa onye ya na ka se because ya construction do ofa na me master to mu prepare 15 ya me na me ya ka 3 ofa do ko Sompa me shom master na edumre bi ofa se dem previous se be nya de eduma president dey and am say there is num ne ko no it is you into eduma no come ni ofa Sompa there so Sompa ayeta me da sit for yangu position me da wase pa me da wase o mo mu ntwa quotation yi so yo hello man hello ade ya sana apa keke yeah hwani ya sorry pato free hene no kwate ya ahene me ka se free boku ayo yankoi me say osofo ya hu mini aba no mini aba de tamo beka quotation dia mini aba ndi oh but when I sofo ni aba no wani sofo it is mini aba no na papa ye sofo the papa te na sofo di ni ndi bible di ni mu pa medase medase pa ye ni oba so sisi hello yeah good evening master Sompa cho mo hore ya ho ya pa yo so ma ko si gwa ti ka se fi go ko mo ayo ko si kasa yo me sanse ene me bu na mo ba no o mo person mabulu bi no person se na kana no tu nkwa de kwa na ni ko ba ko o bi ma wo fu be ni fa na se nai oh if you not said no which you did free o ma me an o ja na pa na which you did free but then e me go na ba o mu se fani kwa ta de kwa na e se o kin no no o twi ni ya e se de o fa de o fo oh here and the na wa o mu tin ku se de ya da ti ja no which ye nya be pa Medawa se pa na kwada ko to panyo se correct yenja
Yo, hello. Hello. Yeah. Mama Joe Mmrantehene na beja for. Yeah, Obama. Yo, I made it. And that year, every new year, I'm a that year, I'm a chumbe the year 2005. Because I've cracked to a crown. What's man of crown or for no winning? Oh, me and no count. Ah, yo. And dinner, one will say, oh, baby, hey. But I was hello. Hello, Mommy says. Yeah. Good evening. Good evening. Pastor Marjo and me do it. Marjo, what been obey what could you do now? And could you space you create me and you know, ya can't let you go so. Hey, but that's it. Marjo, I am called. Mommy says, yeah. Flower Monoa Samoa. Hana will have of no other memory quotation. Oh, that be any Bible. That be my dear seminary. Why, my dear seminary? What seminary? My dear son. Money say, as a mamma okay, dear, and no crap. I am Brazil, and a sense of what you way. There was some pa, wouldn't I see a pa? I am no crap. Yes, I was some pa, when I could see a pie. I see a temple, not more canon. Yeah, mamma, no, some makeup, nay, yes, say, and someone rare. Yes, jelly. And so no young shade of Padia or Muna the film. Yo, Obana Bema or nothing. There are any Bua or Quana Bema no quite a Japan and was to coach me to walk what young champion. And yet, into some Padias also some pa. When you can see a pa. That was it. That was a Majua of Busheng. Okay. Hello. Hello. Yes, boss. Me pacho me frame no afabro tra me kase fitre. Yo, ya tia mama jemfu teacher jemfu mama. Ojo so. Yo. But you could say so we no you be follow me with fear do no me no se mo ba. Ah yo, obi correct ah dimpa no. Yo, nyame nkamo. Bismillah sifi on the correction na ba. Omo munya quotation ho tokwai yo hello ya Johani Huni pakro o voice no mawo dawa kwachi dawa yenko ayo ana mikro kwa agenti na ba tinken Banzo kwano wenti ufra na etipati. Ayo. Mmrantehene Sompa de wande bina. Mmrantehene nipa Nipa o. Tefesi Mmrantehene so nkura so obi akọ fun ba no agye nema. Na data Mmrantehene nipa so penimfo no so nyempenimbọ ne sa wo. So. Sabre na penin no so ye penim papa. Oh. Ene wo het penim we akoye we het penim we akoye we. Oh, ebi eno na emsa ma no ene ba ta bie ba fo no se menko yese na yese ya ene hwe wuji obi ne makoja ko yetimi kota na amane oh ti eno na emsa ma na ene pen mu jira ka na akra titi so ana ti ma so fo mo kwa anye mo hwe mo kwa ho na mo fanto aba se na wase yo hello Sompa 93.1 hello hello. Okay. Abusafo. Sompa 93.1. Anna mutie no. Anna ensakra kitwe bia ba momfa cheme. Sabrin ka the first kiss no ba. Di pana ba betna sekra na so ensakra ye bi aba. And say ye bi ketwe bi. Interview Sompa heba keneke wo afari kura ufiri so a na wo call and carry no akro from kwa no so sese yabowura TV ne so Apostle Joseph ne clinic no na yetena ase no na chese Apostle Joseph no
ne dwumadi a wodie no sɛ na de sɛm no koraa deɛ ne deɛ ehia deɛ ne sɛ nipa nkwagye pa duro anwanwa kwa so no nko na ye widi side a ekum wura aduro edi kum wura no a u spray ne su kom do kro timi bo aduro ni bi nom anso aduro ekum wura ni bia bi ka o katrama wa hwe obewu anso utimi ebo bi nom utimi bo aduro ni bi nom na u spray di aka no okay abusafo Dr. Mankwa atenase na moma yene no eni nkomo doctor memo wakwaba ejo wo hene atesai ewrada do na so wo hene ba boko nkrofo bi se bi sai na edru na spray no na no kra ye deni a mesemo ko bi sa poso ko Joseph me sia me na ti ha no wonti bi bia se afa no ma na no bi sa no na apostle ko Joseph de ne ma wo ye de mia mentiase kra okay doctor yetio Mmrantehene we de nyume de ba ha na asem dada no a good anwanwade a enyina papa apostle Dr. Joseph Waye no ene ebodo ma wiase nyina ate no na so abamfa so ama omamu ni nyina yeah ntina sabri yato manadwi na Mmrantehene kan se nwanwa na ehu chese papa yi di adro de aba wodi dware o eno na menhwemu no wo yakra ho nte ase wodi dware yade bia wo nipadua no mu bia edro mekọ akọfa ba yade bia wo nipadua mu bia edro wodi dware na wonnom eho ne clinic but wo ba ye ho no a ye wo edro no ewo ho de dware eho ne clinic ye be hwewo ye be bibia na edro ho aso a ye de aba no na edro ho aso a ye de aba no yadura yadi dware nwanwa na odi dware yade bia wo nipadua mu bia be kwa aba so ye sickle cell so ye epilepsy so ye so wani hunu de so we de bu hyehyew so ni nyina wo dware a se na te bia do kwa na nwanwa se papa ye tiba trust akeka ma mo se me betwe yade afri nipadua mu na memma nipa no maduro bi na mbetwe yade afri nipadua mu eti papa de aduro ya ba ebebo omamu nya even nipa fra broche ne emema bebreba ebedi totofa abode no na wasam sa wodi dware a nipa be fri nipadua no mu abegu fom no wa hu kwa yembe so na wonyi ni se sa aduro we na yesa ti nua ba mu na ma otie me bo modern na for ne chensro ma heba clinic na bra ne bedi totofa wo hwe papa ya woda so hwe nipa fri nipadua mu ba hwe papa we niema we nyina woni mu ne yeka wo nyinde che wo ne abom na za oto na se we wo ma aduro ban na no ma be yadwuma wo ne nyina papa na nasafo akeka ne abom se wo de sa aduro nto ba yesiso aye no a sa du ko na utumi sabi nom wo se no ya de ko aye ane ko na wo de dware we na epie be pie firi mu sa ko be ba twene nyina awie hwe de teta no nyina no we ye wo de padua mu na sa oto na sa wo se wo ya de aka so wo de ti asori fie wo ya se ko to asori fie so obu kwa no wanu maduro na amaduro na trene mu enti ne de nya do ntado bia no no ba yaduma ticha oba na be ditos fa but the friend ditos ya twi yade we nyina ese ekọ no obegu so ye pictures nyina mmahwe hwe obi so die ni hwe we se wo sa ni padua we mu won so de we se no ye mesi ni chemical akọ de mu no wa yare sa ai cement na sa na akọ mu sa anti obi oda ho ye dware ya no asore na ne ru akura fi se okurapoma etisa wo no etisa wo to ase yo ya we twetwon so nya stroke se wo yes sickle cell se wo ni hu ade se wo duru menopause se sciatica ya baba wo dware ya na beko obiko wo dware ya na ne refi se okurapoma Mmrantehene okwa na refi se okurapoma wo so asore na manfo agbaji so ye enti e boda ru ma wiase nyina hu hwe obi so de na atwegu fom no we nyina wo nipadua mu weyo na wa ma wonyi ni se we woni padua mu obu anu oba he think say eduro ni powder ni aka bomu obi fufu dan da bo by o ka bo say na say nya do na say we eduro ni ka hia body contact the carbon na awura ka say na awura mu na ko fa ya dan na dia ba ntu be dware na de wo say yin na sa bo dware bibia ma na odwa so oba da ti ya de bia ka ni padua mu o sa de ba ya de ko na hu na say dware bia stroke grad to de ewunya bi da ana je obi o ya nko say wa bro wonya osika na ba say wudi osika na onyini che bra na be dwane antwe enfru mu so because wo say ye wa akra fofra ka bi ka bia ni mu nta akra no woda
na ni ate na oda no didi but won nyina wo didi no na ni ma eba de mu no nyina no eduro ma twenya ma even phone graduation phone kura ya kasa mu ene ma de be brain pa that but won ni hu enti wei ana ye boda ru amani pa nyina picture so wakoso ayi no mo hwe obi so die ni eso obia ene ne de white na bona won kwaji na ye chemical wan no enu wan ma train mo no ade bia ni kwasa train paduam bia na sa aduro no ewurom na kofa ba so timu hyehyew obo na o migraine ni tia ye ne asa on say so bia ne de obi so de cholesterol na atwe ba on say de yellow nya cholesterol wonu mu SS pattern adults wonu na on so de atwe ba yellow say de me hu on so de no on so de ha no black no twin anafa yellow no twba obi ko wie na ne de mu akra na pampa wono aso ne hwene ono e dissatisfy no Mmrantehene na waso ne hwene so eti ba de wo hu bia anya ni kwata tan bo de ma sa dro ne ba we na ye nya papa apostle doctor engineer ko Joseph akofa dro aba amanfo a e ba na dance eden e buru adwene ntiase so ya de ha hu bia so we de be kekaw obi na we de be kekaw Mmrantehene obi ko kasa na pampa wonanum ya de no wo hu sabam wo hu wo so wonte but wo dware ebekọ wo du manu po fufret obekọ wo kasa mu hwe wo sisi ya wo ya okotoje wo fe bibia ni kwasa train pedum abetra because enipa nyare kwa aduane e die what to eat and what to drink it is a normal so ewo machine ewo afidie so TV so wo hwa obetumi afa we so ba wo bia ho timi nua ba fa ye den kwatra so refie na ya sadako e bo pampers na wo fra wo ma na wo medwane wo ma bedwane because yade ya wo fra na ho ba fro no sabre na ni wadom bre ena no kwaje da no obi akọ nshira wo nshira nya papa apostle Dr. Joseph so no doctor nti mu dware ni mu spray ni tri mu nyina ya wo ba first no wo doctor show we na se could testify ba ko no edigu machine mo de nsuo no begu ho wo de gu ma na wo de nsa bo powder de kakra bi na wo de asa ni asa wo horo powder ni nyina go horo gu ya na ba de ni pie free ni padua ni mu I know show we a piece on obi so there on obi so there obi an ne there ne yebetwa kopem se ebesa yebetwa kopem se ebesa me bo number no you as number go of there so they can 0546 73 55 22 0543 sorry 0546 73 55 22 and 0244 92 80 26 0244 92 80 26 and 0249 321 803 0249 321 803 0551 75 2224 055 175 2224 2224 Mmrantehene kakra me kan say adia papa apostle Joseph say papa we na Mmrantehene nipa be tren wiasa man papa wanye den so ne ne tam be wu amana ko no wu ana o mana ko ye run about ketwa bi ne de na to run about on dey ben o mana be nya free so dabi adu watch me o say akwasi mi da o say adu we be man nipa nya dan we na matusala no ndwade o munyini cheye no osi we na matusala mu jom because osi kata na chemical no e dey on obi so dey did beba no bia no odwade we no atwe ade na fagu na we no osi we anya we nyame aduro nya nipa aduro because ha ma no be sensia ne ade ma ya hye be nan na akabo na konya result we say ko fair ade afiri mu na nipa na we hwan nsana te timi nua ba wo na be ma o temi ade no enti ade no besi edi hwe ode die ye na de die na ko fa yade nyina aba enti na so ode aduane kronkron ya organic to twi ya na fo be die aduane kronkron wo dua ya organic no na atuma atra mu ache so enti nua ba no ya mo ya de adina enu za duro no enka ho hwe sekasa obi wo sekasa wo ba ka sekasa fa ne bra sekasa ndo doctor say ne edro ada sekasa ne edro obi call lab no sekasa ne wo be say we sekasa patient but ya de no emme biem okay so ya de na mabie wonya stroke wo bubugu ho wutimi na ante video chichi wonya sasabro sciatica no pacho mo famna so na oba se na tie bia no ho beto yada wase Dr. Mankwa na motene kan mesre wo foka sa wo de fanka wie ka wo so ubesi wo aferi
afari no onsi wo aman from kwanta akro from kwanta e wa nim ha ya akro ko ti apa osi wo ho no mo a obi se obi asa he ni adware do nsroma ana wo de fa kwa no so kwa bokwa koto ana so ko enkranso a ye wo kaso a almighty kaso a central region greater eastern region te wono de adwane kra do so kwa unya kwampo na akontem so amanfo ate ohini bi ba ohini ka say me se ben kanja say abrempomfo nyina ebe bi nana pacho maka wasem no mo edo bibi as amen yeah abusafo akasa china be ko fa numbers no na bisa apostle ho asem 10 ya na mu bisa ye bo afere be ma mintimi chim pa se de apostle be chimu tia minchim said minchim said Dr. Mankwa Bechim. Abusiafo Asem Mpe Nipa na yede ebrem soon and very soon. Yo yanko commercial se ho na yemra ye call computer so adwede aba. Sompa 3.1. Obakus wouldn't say obra panyin na yiraseme eno ayantumi anka wo ye bono oba ese chichina wonware konfanko asem wo mu bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware foforo se na ntesa na madamfo won kan treme na se na die wedi ya asem ketua bi ene na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a ese wo ye ho duru de ma ni je ba no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrubi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sadure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wodi yan sa wo be no wo pa mema dure fra na gan bi ato e bi was asokore mampon cement ba shop eni mia eto bibidro ni abrofu dodo no a sa wo pen dodo atu a koda ni farmer Colinac Misty Epidank resa number 0240616061 mema dure fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi Yadiaba sunyanefo atadufo wa ena diamo atedane diamo peno ena bamu amamui yadiakodie mu nsem amanyosem afisem aware mu nsem eni ena bomakwam ewo Sompa 98.9 FM sunyan bosomi ya yebesimi ne de toso 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ene FM adwumafo a ewo kumase nyina oman hini ya wadubuache ena bedwafo Mmrantehene hini yabu aferi ketachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Owura Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agitrede abepiem wo sunyan na ye ne Sompa adwumafo a ewo sunyan eye kwachi asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Owura Boaje Boadi yawo ABY ede won mano akohia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enuntina ya to nsafre na nanma trankonya ewo bono East ene hafomantemu nyina ya special guest of honor eye Madam Justina Owusu Bonahene bono regional minister ya sedano Sampaya ebeja woso brebie na Sompa de e market yapa. Okay. Abusafo mama yane owura wabetena ho ni nkoma na meka tie for say mama bi betena fidie so say woni ne kun na netega na hase yi omote ha no na asundwe ewo ma wade mu kama emom de na ha no ane say na ni kunu fiefo kakra bi no mata nche dai woni ne kunu demu mu na ya be show be TV ehwa no mde playground na ha dwene pa na tie mu di take decision say obekọ South Africa na wo yetiri na wakọ yetiri wo honom ba man ni nyina ya adwiri jan kwa man ko du South Africa obo modern de sikaba ma be me de to taxi yes wo de yadwuma hwe nkwadare ne fie akiri wo de sikaba ma no to plot akiri wo sa de sikaba se onsi da no eda ne si no mo no na ekofa kikiri bae no kwasem ni munsam doso na mami wane be me ya wo mame nsem na se nkwara no pia fidie so in fact wo bo nsem ba means
yebeyi nkwada no akyere mo onna wo mamu miensa na ahomeka wom papa mama maame ne baabi ntana me na nkwada na di nkyere amanfo nkwada a omo apie awade mu maame wo betora tena hase ansa na bibinti na medi sa adwuma yi bibinti na medi sa adwuma yi onyankopon asira wo mamu mema kantina nwa miensa pa na ohun nkwada ya wani beje na bonsam asori gyan tenten ewo awade mu ma sese niema edi ahim no ano oden be me report odi abre ya se nwumiri ya na oba no wa present nensa edi akoma no se awade no ontumi biu na minim de oba wata abafidie so abaso be mpire no na nda se de wasi afa ho no no kwasem ni ano oden be me hu no me hu se be me wo hwere minu be man so onye bad also ye fine gentleman na paso mon fan kwada na Mmrantehene na ye fan kwada na nkyere na bon sabitimi ye ne ma bebre ya zen kwada so omu ko washroom omu gunsu aba ada ye ba TV so aji se gunsu yo oba ne be me nyina okay nanka ye pese ajapade anyame de adom wo no ka ye dawo na di kire tiefo ne ahwefo good but all the same no production team no circumstances okay abusafo asema na meka no yitie mu an se obai se obai no na sabia nya do a patakura be me wo mobi full level bi ana na wato adampo wo mu be ya duasa sesai edunsi 18 bedrooms 16 bedrooms na we dey plan we dey na no plan be ho nsem bebre be mai sesei onyankopon ayadom okogidi asore gidi for so amfoa awarija yeso nti ama akoye dene pa na ene be mai abaha obeso abaha oba no de wakana sembe preko ana ni mpiri no so ni nyina na mabɔ no tofa e de akyem ye be ma na kwa na be ma na kasa ebiri nti na se be ma kasa mu no se obai ewo bribia ono so wakyim mame ejiri se wasem ana mbɔ no tofa na bibia kem no be ma na kasa na se bibia kem a ye ma akwa mo akasa wai mame ne ye die nyina na se okọ South Africa no okofe ejem pa wo haupa na wokofe mu na akunkum wo South Africa atrocities wo South Africa papa na ni nyina wo fa mu ase wo pebibia befie na dan kwa ma bia so wantumi antena no ba woni ni kuru nyina wonya bibi e de abo wombra nanso wokoba ya grebu wokoba ya kura grebu no kura aha na kesese be me no no ba foforo so ateta dene na godo na wona na ateta se nye dene a sika ma me de mane no oba obenya bia podwe ni nyina wo ba adwene ho a na aye koda na ma no ejiri se no na nam so oba de be me ne nsama ne se enya de oba ware biu na so ye de yesi be me womra na also Osan be fa be man wo fa se de ne koi ne wo fa se no ne ko man wo fa se no so ye so bo kon du bi se ma me se bi enya do a ogbo brabo ni bi e wo South Africa honom no so ye asem bi a ahama me yi na be me wo hai moma ye ma be ma kwai na ontoa na asem so okay be ma be bo ne ma tefa fi se na wona me be kasa office
ya no mobakasa wona mobakasa office no wo baka nsem bebre na nya ne tenten no na ye hwe oba no na ne no Ghana ha na bibia ye kama woni ni nyina ne sai ya adwene se onko South Africa o free South Africa by e de na brebesi be na asia enti sesei and be obey the one san abrewo masa over to you no me da se ne tian say o sa se to bet e betimi acha free baby and dey ba because ka say e twa so efisa South Africa wana ba I say enema sisi so yi mate fa sisi so because oba na me ne tie me ko fan foforo na me nye no ade dey but ono ya we se me de no koto adwuma m de o ya we me de no koto adwuma that na me nye no ade o kopon no so mi ana me sa mani ska kopon no enti saa nneema wo nyina a ekoso na mto obegya wo gumani masin ayemi but say ayemi ya say nka beginning ko ya say musa say tama na wone mete no na so si medi ni sika no moma nu say ono ana okọ ne kwan na say that time no na oni obi a one tiama onya saa nneema no wode tu kwan ede be na hyase no wane boa no enti ne sikasa wahu enti de tiere say wono no ana menete wo nkora me na menya no hade enti menya ho hade no ana mdu koto dwom na pon wiye bia na kakra no wo se ne meboa oh master ana medu koto dwom a wo pon ho no ninya ukopon nya mia na medu mouse kasa de kopon ho master wo no ti efi opposite efe ne chan enti wo pon wiye no ana ye tu free swame ene kwotena etimati enti mu no ana dan tim ye de ko container na wo ye adwuma wo enti adwuma na wo ye no ana kaka unya chance se wo ko South Africa ho enti wo container no ene ton ye ene mi am ko pa busia e wo babia na mi adwuma station taxi rank ho ana ono anso me ma me ne no ko ne se wa no tonto so bantema ana ko gisika no se ka unya na ye memeka ana mtua mo kopem tam wo de ko ye na wo ko ye begin wo ko hihye wo ka chem ne se wo ko nyame adweche boni bianka within any year no wo nya shop anka me baba be famna de mako afa ko adubu some na ka chem se mko yitire mko chese yitire afa adubu some a wo se da jai na hwe nkola no na bu champa se wo ba ne be ma hwa na esi otu kwan because wonni ma adwene wo tim ti na ka chem se minya minim ne tia ma ka chem se minya ayi akwantu memra ho me mansoma se wo nkwa akobre no kopesika ne bra eni se wo akọ na se enema ba wo ko ye no ukwaji asase ukwaji shop nso oto ya we mi send ska figana ha ana de komano won na mbia mi data mi twa obi ka na me yesa na ma wanyina wo ba be gwa ba be gumani ma se wa send mi sika ama medi sika na ka sika na wo sem ka mi to on ka se bi o mi ko hwini a anka wo pa bibi no wo pa mo wa metim de aboa a to wo gumani mo ase mama se nyina hwe bi se ai medi sika Adam hwe na me TV so ma wre ho pa na because uye hwenye ese wo tona wo hwe wo na wo discover da toka wo discover toka ni we no ana sade bi ba so emfa to asase eno kwa anso ana me di bi soso enu ko cha asase no ka what the send soso me 1000 soso 1000 ne say adwuma soso ka be na me di adwuma de soso wuti me ka wadwene ma me wate oi say no de buy say na de soso what the na assassin 11,000 ana me na ana wode 10,000 buy ana me 100 million wode buy na de 10 million so ana ko ya assassin eni se me nipa boni ni ana se me kohwini a ankasa na no nyanka wo ebedu ba bi no kam ana se assassin kan kamedi ka ban kam fa maka ka promise pa kam fa nkoto assassin ana to assassin wiye no 2017 talk 2017 to assassin kakra ka wo ba odi do ba bia no na Messi ni mda me discount man no afre me bi wo bia na baba be kasa wan kasa so ye Messi so ye Messi me driver na te na so ye Messi ye driver okay kasa eji se o discount ba do de baba bia na be so se de ye no na me discount kwa koma ma fre Messi ni adwuma me ese me ko adwuma na me ne ko site ni akwa ye adwuma edu se wo ba be jaba ka jam se what send him discuss 400 million ta wo send discount wo fi se wo di bi ba ya ka chem se minya me fa se kanto na wo de ye o paper sa do ko person ko German aw ma nipa ni free nipa na wo ye paper nkata se ma wo no was o ma ni nu afisu nyan e ba ha ka chem se o magi sika data manya dwuma mi twa the whole day nya o station wo ana o bagi sika no de ko ye se no de na ye me ana me de abetufa
tell me that the man and case can check account. Kasa. I don't believe says can man Nipa Crown. I don't be told how catch say Dr. Bakuni so pancron. Miss I send this command. Say, oh, ye be I know we few. Mine, Miss I send this catch at the mine. Let the no quite know Buaka, or not catch him Buaka, or a clinical hospital, or a man could 2 can the command. Now, don't talk about the woman when you say, me, Obia Miyoko Shinia. Now, Cassasi card by me from Kotoka, Kamini. And as I can come diverse also. Now, if you call catchers all petty cardiac also that go do or salon, then come to Kohina come discover myself for Jesus for days or the year. Okay. I know 2. Now, never quite or Solia was so a cobre or cobre. Yamim Casson Cobru. The tennis say, who say, mankind was a menko, a Belgium catch us a brow. Who do you catch him say, or what the men do many ho? Michelle so corner cobre. And as I'm to my catch was a man now so on Cotra. Who say? Oso wan kaso on cobre na o kaso ko tan o. The chance say me person me ni mi onu ekọ ni ekoye adwuma na di. Aja na oni mi no kura ko no so bebre. Dabio. Ye me pa chan say wonu no sole a wo se wa cobre. Me ma mo no kwa cobre no fa sika ba na madi. Ana me so me pa chan say wo bre no wa cobre no man hyew. Ana wo ko man ka cho say me nko. Be ma de tie ne say sɛ ɔba wɔ burukyiri na wɔsɛnde sika baga na sɛ fire project na wɔte so waware a wɔbɛka so wɔde sika meba ɛnɛ meka sɛ mu bɛbɛma biaa te aseɛ ɔba ne sɛ womfa wɔba biaa ntɔn so ɛnyɛ sɛ bi a womma no bɛnkuma na anifa ɔno deɛ bɛma deɛ menim wakwam na mmom sɛ woyi w'anim sɛ woafa ɔba wo ne nnɛteɛ wo ne nnɛda sɔreɛ no out of kora no ɔba bɛka nsɛm bi a wo enya wo de eja de tien se ti se de wo kan no ataja no ho wagya tum sa wagya tum de tien se wagya tum wono no ka kire me se won tam no wo se minya bi a me ware no se wo bi o nya bi o be ware wo ka to aso twice so oba kan se chewa be ka 1 year mama ba sa ta be ka 1 year de wo kan ko na to 1 year en re kan ba mo aba ora nya botre tie ana wo kan ya di bedinse me na dem e ti bisro bible ana wo ka chem se wo ka chem se mi wo di kan ka fa je se mi ya bia wo nya bia wa no so to ba ne senti na me kan sa wo e ba ne se minim ne tie ma wo kan sa ame ma no nsi wa no asi ewura ma no nsi wo ka chem se mi nya oba me nwale me bi ko busa se de betina ko sa sendi sika bra o ma woje Say. Na me disika ba de na woje. That time risk say na de ba. He. Wo to that time risk say na de ba. Na sika say na me de ba. Na wonim sika me. Na wo fi the last time why you guys say. Be ma. O chwo sika oba de ba ni nyina. Man kire mpa cho. Okay, say run about to 4. Mu nyina mo ye madansefo. Mo a mo kaka no mobile money e wo ho asas mu nyina mo ye madansefo mo opega asas mo mobile money be na de fa so enya asas nkwana na asas ne sika no me so enya asas na me de number ma ana won kan ko mo de wo mo number ma eya asas me de number ma because etibia kwasu ya about to for say mu tie papa ya wo mobile money fo e wo ho won ti me mfa mo number ma me mfa sika nsi so na adamfo ba ko mintu kwan no me ne wo behia wo makro me ne umienu wo frɛ me ka kyerɛ me sɛ sawa na damfo no wagye ne mobile money number me mfa sika mfa so saa bla ne menimu enti wo hɔ a wo nso kasa mo na me di sika fa me so nyina mo nkasa kata chewe wadarom na no obai wa beka wasem na obai mai ensem hyehyemu pa ye ne abadwafo no yesu bebusa ho kwɔhye enti ebesese jai na bemen kwadu a wote sebe obai abetena wo bo yi ni mako na obai kan wano tum ye wi a asembo a sebe penity adwam yeso wa ha to pani kan wasem wano asi pacho David to aso ka obai no ono dimisi ase me ma for ba fine na me busa question say ahoho mienu timi kosia aye oba ne be matim koda dan ba kuma ni ana so na hene ma bia no won South Africa won wana be bo amane wono ya we ono ka kire me wo se boy be fen Dennis no ne dan ba ko Dennis ai enye wona ka kire me say the last time wo si Dennis na akire wo ho na ya oba da da mu ho oh papa yaw
Dennis woyɛ me nurse ayi ɔno na ɛyɛ adwuma na so na wobɛtumi ne dada baako oboa me ne dada baako me no no my inform pam cho numbers wɔ ha afa de Dennis so na ɛso woyɛ nurse ɛna me nso so me botire enti wo ba ya kra na me pam saa bra ne firi wona me ma na ma training na wo fast no ɛna me kan na to na me ne Dennis na da wo da shop ho na me nso me ha dan he papa ya ahe na ha dan wo ye so kwencha na wo ye adwuma bema anu nti Dennis nti na montemo aye basa no Dennis ana tu bisa ni say nyame fa abone nchew na me do na wo do fa abone nchew Dennis me ni Dennis wo do fa abone nchew sa me ni Dennis e dada ba kwa sa ma wo be dia ye eni me ni aya mama na wo ka sa wo ya wo nyame fa ho nchew na wo do ho be wo fa ho nchew okay be ma kasa ana busan say two all ban the passport to buy wanu asi enchi dem man busan say say passport afa passport na passport ama what kasa wo bon fan passport na je passport no na yera ya sa na wo beka na me me kan entu de kasa what in the passport wa fa ama na because sending birth certificate to internet man no de buy birth certificate no de buy na busan say so bi ye adwuma na me ge hu se woni ni ho a ebedo obaro nko amu nyina wo yi wo yam passport nko passport no ko ititi me passport what ititi nyo wana so ititi mu no sa na me nchiro passport ni mu kwan ya fa so ya wo se wo nka no kore nyo wana fra me ka kire me me se wa tete passport mama na nu se be ma akwa yo passport ti be be ma akwa mo ati masa enye wana fafu bo mama ne bema na we bema ye pe ade a ema montamo etete no wo ma sika se fato asase no bia wasi wakoto asase no aduru sai asase no mato full level this can be do ye no ano no enu 400 million no so waka no sa okay na taizi na so adwuma de ye so no so wo ye nkonta bi fa ho taizi na konta afa ho se sales ana so kan de me so obi talk ama o ye sis wo boabo sika no ma ne kodum pempen so bai so do kan de kanam de adwuma de ye adwuma ko su sam pempen so no one oba me no netie ana nkora me ensan so gum so etibusa se akwa no okoye no na asem na dodo okoye emfra do se na no sende enema de brenkola ana me nipa ba akofo mete ho nkura ko school omo enya fie ladbe ehu nya mbia se no mfa taxi no ma ankade na de be hwenkola no o se on fa taxi no ma ankade na de be hwenkola no on fa taxi no ma ya ene se tiewu on fa taxi me hwenkola no because enka empenfo bu be say cut your coat according to your size tamo no woni hana na mtwe bi kana mo school am de nkola no ko enti tamo wono no ko ka che me say me yi nkola no nko school foforo na wono no be boa me busa no so on admission ma metua apart from admission of Chanda na oye ebi eni ntu ntimi mu enka che me say me me say sima meba sikani bi na meba sikani bi so na de hwe oba no meba sikani bi so na de hwe oba no ba che oba de oba na afa no o ne se na dem eno bi na anti master meba mama take your time anti say oba no so kobre e wo haw mu na wo de sikaba na wo de bi aware e de bona ko homa wo de bi to mo ba fon man ne ade a me to mo ba fon me kwa wo de me tesa wo de meba me kwa de me to bi kwa nyusu oh master me say wo de refer na me say wo de sika no hwe no yonko ba basi a e be ye ne ya me de me nchema so ntia asem ono wo awom ahochirem wo obere o send sika na ase enu bi na me de bo oba no ho bra wo ko no me ka chew se wo agreement am no ko ye se ono on to taxi na mfa mbo ne yonko ba basi ho bra aga me mfa me nyase me bo obi ho bra wo wono ne de na agreement answer si di no because me no mi onu ye ko no wo ko ye trans 66 ye kan ama ne ye entiase se wo se wo ko within a year wo ko ji shop aba from the market kata jo nti na se taxi no esika no wo de your expenses wo de shankola no oba ne kan ho bi eno an so oba ne nte so obeto dwana manadi
bibia wo and me fie bibia but oba no de wa wo fie cross electricity nya wo de no edu betu aka enti oba no the expenses sanity ano tu so no question o ka say e de betu no talk kan I'm going to the TV show. A bad demitini or by you. It's a woman. You want to pussy cabia or taking one to put her. Now, call me bone. Memf over car and one from me facing Kola at Dano. Oh, quite more than with the woman at the house. And you see me catch up some fun for what you done. Bema, will be talk, will be Oko, you will be car now. Oko, yes. And so the kakra was so now obi kura timi boaboa no san de totaxi ya wo de no kan no kure obi o ha ne yere so boa no ne yiri and I say they will come be car they will come be car and this says nanka say bibia wo te kakra to ho nanka already aka expense na say car no ya me ba de kwa me fe so obi sana say car ni say ya me ba giska fi no ho. Okay, abusanfo yadamase se mo aya so na mutie yade asutie ne yade ani fam mame wadaroma yade papa so pa ngoma so ni yie de ka no nsa no a de ba ma ya nwumre no badwafo ye nte ase se asemi eguso ye pempe no ma ya ton safre na wo fa ya chide nsa koma ma no nsa no de bema na ayene ya pa se odinsa o se o friend man na wie ya anwumre ya no wahia no hono pan nan na de sana ma no team no papa pantin panifo ansana de mesre se abadwafo production team no mo fansa ni si wo for the meantime abadwafo agata chosa malama bema ya cheche nsi mu na me de onum bia no chese eye bonsam na abisi won mantem nti me de misu se oba no bema ye nka ommum na wo mo to aya setena so production team no atwuma no of because me ka senka kwada no mra na woni ye hunu kwada oba no bema ya wo mpa oba ka senkwara we die and I say master ana wunya mutire uni me de cheme but minim sabadwafo nyina hu kwada se be musiti nti ye de yesusu se kwada we no sawade ni gu a omo kan kro no ebe sa chiri wo ye die single parent die wo hwe kwada anye se awfumi no nyina hwe kwada no nti oba wasem na de be ma so asem ode asem no ana nye de de ko ba nyina mo wa ha no na motimo asomdwimo kama eto da bi akwantu bi wo ha be ma enze sa o ka kire wo yire se tukwa na ko brebra me sa de na eye metai kura enya brutin wo ko South Africa ya wo man ye ti won history hooliganism ene atrocities nema emfata basa nipa kunkuma ne ma wesi mesuma babasi ati ko se onko South Africa na de wote Ghana ase no afa ba aware no ya mintwa wa no oba no woni to na asem titintinti ane say se o ye bibi na ka che se onyai wo de so no aye na kuma so ade se wo hold on fire enti wasum oba ye ti ko na wo de na wura South Africa na wo bre na wo de sika na ba oba yi wo ya de o obra etibo kakra beboabo ansempo ne ntakua no saa de aba won kote a yase wafo ba bi a wo ware no na wo anka obepene ni nyina mu no yensangu obema wakote agidifo fi mani je ho se wo so da sori fi ni se de oba de chakadum de enya de a obeye bi oba so waba wona otewe for the sake of your children mo maninti nimse gidi for mo bie babru mo a kire pa sa so no mo pe basa o mo bie babru mo a kire mo ya pese ya kam bomu na mo ye adwuma de nema aye nkonson basa e wo mo aware mu bia no ye nyini nyina firi ho na mo nya adwene kro nkonson na abere nyina ye huri ni nyina ntungu bebe obey the complain by nti ya de sempa bema no bema na ware wo ba nyesa nti bema
ya pese ka ono yiri bom na moto aso hwe nkwada no chama fa sempa ma no yo bama sada na na sia no de isu ade wa ha awale bi wane nkoyi a yetwam but awale we de yetwam ani nkwada ni because of nkwada nti kata cho de wo kana me koto nkwada ni vat de otosu mi ni krampo de hu ase maame e bo na chi ni yi nkwada man hene pa oboti sabro fuma awale jaya ma sebe ya nena mo ebi akoye ni pen because of awale jaya but enam se Ghana ye ni nti ya mamre no be ma ni hu oba na edai wa frena sinepe de ekoso ni ade nyina nsem bebre wo mu a se de be chafi wa no no e ba ye nso wo bi ka e wo kwa bi ko ye ka ye kan ni pe bi ta kire a se be o madane ye a wo ko ka sei wo ko mempene ni pa kwa na se oba ni funtam no wa wo da wo ja ho na onim ekwan ya fa so hyehye ho enti se de na na ka no wada roma ensa ne de ye asi ba bi se be gira se wo se woni na bedwafo ne atiefo nyina no sa wale we nkola ne nti se ye kasi ye gira se wo ye twam a da se ye nso kura no entwaye ye nim se mpanimfo o mo ja wale ne ofie de ye ka ha wi a minim se de aka be mere de aka be mere nti wada roma ye fanto wanim se wona hu obai we ne de ye fanto nchen ye pese ma setana ye hwem ne ye nyina ba mu bi ne de ye to ye na mo fa yere na mo to mo asetana so da so to sempa ma na ne ko gidi aso no ko ba we wo to gidi nyom no a se de be se kama kura ni Sompa 93.1. Be bold. We be bold. Na make a job. Akwado ajima rone so obajo sika o. Be bold. Be bold. Kata chon ya ware Ghana ya ware no. Ya ye touch ni ma. Extended family. Extended family. O kan so ya free one and one dey na open no. That's all. Obeso on say wo so on say. Ba be bold kasa me enko. Pa wadi as me pema de ma fama de ne enko. Sanso ma ebre kakra na anko dwene ho mra so a go we de ne bre ne say kada chow we a nice guy hwe be oba wote wona hwe won so wote wo na no TV nso de ne enwu ye ba na no de na TV no so na ni na ye nwon ba oba ye ba ma hwenkola no back ye wi a ye wo de oba nso no ma bi o ye tia wo no sebe se oba so akofa no se waja wakoware se kwa mu anda tika samien ko Nyankopon se na ma na ba sa ni se shake bi wo ho osuro bibi no ma bi wo shake bi ani ho enti ne won ka samien ko no ne se bi wo ha o hero me ma me se sister se so de fa kwa ware Sompa 93.1. Asem de tie ne se ni nyina twam fra no aye ba ko mi ansem mienu kamenti 1 enimtia wo ye kire esofo anim wo kan che wo onu kwa wo gina ka asem no wa mpamu a wampamu a obani ni nyina ne se sofo de nkomo ni ti sofo no onye obani ye de asama to anim onye na sofo de wo mu ni so obani wo tie e de be na me ye wo na chemu de me ye amen obani tie ye se pampataku ene atwa beche bafo ye de asama to obani fo madam ma me som na emmom bia se ni se kasem ye twa na mon achopa ho me de minim ni se oba ye onye wele uhwe ne kase mo sikasa na ani niema ni show niema we because uyo obi a asem na eba ye kan uyo obi a we wele na kai se oba fom but onye wele na wo ma fom me na mmra fom aswati oba ni ba ma wo de abu me no me na me mmra fom na oba bu oyere kwase a won pa de se sam na wo kan ye ni nyia no nti mo ma me nkyere mo mo achi obi se obani se onu no kan kyer se uti asem o kan se sia o e so onu no onye na eni se ya o ma ye mu aye na tie de ye ka wo so se onya wele ye tena se ni ko ka asem na se ya na be ye wonim de ye pese ye kire se ya na be tie mame wonim de ye pese tie asem nipa mienu na ka ben for mate de mo kan no ye de ko obai ho na se wo se won so mpani ye ai wawie wadwuma kind of person wo so onya wele anase bia mpani fo bia nkranim ye nyantam entete nkranim akwa bi so sa na ye no ba ti o mi ntwa no de tie ne se ye ni enim ya wade ya tena ache se de si tem ne mienu a ba pem pempe so e be ye se oye ye de awo obai e wo se ya no tina me ka se wono no
o taking his decision a last a fana okay on the mature no man dia so de won't me may mu na wunya nto ato one no one taking decision fana ba me dey me kasa one no person anytime bia me ye be oba no no mama ye be say wo se me mfa me mamra na ne wo mo kwatena so de dem no na ma pene na de nkora na ma ni kan ko handan wudi kan ko ha na wo ha ma hwan ye wo ma me ni nkora na kada jani ye ni wo ko ha da wo kan kire me so wo da ti kromu a na me ti kromu a kan cho sa me ba kwa fa so kwa fin kan ba kwa me wo kan cha me so wo ba mame me se won so kan wa no tu tie wo de ba ma ya the time na ya adwuma wa hawo ensem na bi wa kire enti de mo ye na moa opani ye de asema to anim asema ye nka bi de nya bi ni ma me kan wa no tum ni entie ba ma na no asem ni nyina je ono o che asem kan so de kan wo de ya nyina so ya de asanu ma wo no wa ma emu aye afo bi akọ me sam o ye we aye obi anya ko bi wo de jaja o mu nyina ya so mu nyina atwa guntie untie me se asem na etia no we na ani ye kase ye komu ye nyina betima kombi o nanso akwa bi so no ye de ani tonkola no e wo kwa bi so e na wo na ye be ma oba ne de wo ka nyina no ye nkase ye gine nsem nyina di e na wo so nsem na gidi ye kase ye kom de ye beche emmom wo na hu obai se bibia ne a kire de a ebi abetima ka me aware no me to so a enye ye aware me na me yire no enti bandifo me de me ni problem na emmom no won kasa nche no sani e kasa mo me abra do bandifo bia mo mam na otwe ba ana se mo mam me na me mpimachi because ye kan katachaw asem from day one no onse obai na no obetra kan no nkonso bi wa kire asew ni nkuma anu ha ya hunu nyina from afa enti no ye wia na fia enti so officers ade a ene na de wo mu ni se empanifo madam mo ma me mre be na wotwe ana na wotwe mienu me firi me ya nkasa man bio ono ase onim de obeka on kan kire that's all kokora wa kwatena sorofie kwa kwatena sorofie ade sade nkwa we bible ka obri bia aye boko na sorofie ho na woda no yesi ho na hemi ana oba so ti we so utie ne kasa ono so onye oba se be wo mresa ye ne be kasa ye odi ase so oba ye ene odi ase be ma so ye akwan bi so ba cho da mam na otwe mie that's it nana wadaroma se de oba ma ne se no wa me abre de ne so kwan bi so no aja akura nya o se akura fo ene akura ni nya nti sa no woka ampa yo ya te ebia gidi from penim fo amowo akura de sai dako madaroma be me wo pene e be da mo ase se wo pene so a be da mo ase asma makan no oba o mo no fa sempa mo oba no me mame madaroma do asem be dan ye na hasan ye kan asem nti se de sitie no obi a wo bi ka na so kwan bi so no se be odwan o pempomba okona chi ansa no aba be pem ye de sempa to be unsa ne de se de mpanifo ke ya jesi baby e wo kwan bi so sa na ye kan asem dwumadi ye de ne atiefu ahemfo lawyers ena sa mo maye di tie de ba kosi enti wasem na de ba ne wonsa na de ba ne wasem de ya som ensa ne de ye jesi baby be me ya ba onso abeka ne de we kan si chiri we kan wo ampa obi ade no ye je South Africa ye ne tie ye nko obi da ti de si ho ye nim na emu no nipa bi e wontam ni ade na enim sa akoba nti no shabe sunsumie ma adwen emu ye de sampa to ukun enim sa ware ne pese abadwafo ne atiefo ene asompa atiefo nyina ne adwumayefo nyina no ye ka asem no ma setra ne bom na munya kwan na mo hwe nkwala no ye de asumdwe ba ye de ato no se ye man na wotwe mienu wadaroma ye fa sampa pacha yan fama mi se da bi nya chiri mu ya pese ya kan ne be ma no bum me pa mu chow me da manu ase awale ya na ende wo hana ne wo fa ase ya chan ne nnu asafo a emfa no nkasasa amen me pa mu chow me sra mani diem awale ya ne de se mu fo so me ma me ewura mu a me kan me kira mu se mu beti ane se ya kan kira mu se mewu enti no mesra mo mfo so me ema mi nwuram mi nti me nwale bi mo yo omo
maame no asomode atwa to no no dey anode ọtẹbi na nso ọbẹ mo kasi maame sẹ mo fọ so no ọbẹte so owu ni mo ayere mo twan o mo na samoa ne Mmrantehene na bedwafo sọfọ kura de bi ọmọ consider no so de o nyame sọfọ abrewati anu de so wa abrewati anu ono kura so de sese o nyame yo ane abrewati bɛma no sɛ yɛma na ɔhwemi no ɔbaa no sɛ aware no deɛ yɛka so nwura mu a yɛbɛteɛ ne wawu nti fo adwene bra na afei asɛm foforɔ san wɔ akyiri mepatwɔ deɛ meka ne sɛ ɔbaa no ɔmmra fam ɛnɛ na anka yɛpɛ sɛ sɛdeɛ na wɔka no na nka wopɛ sɛ yɛahwɛfoɔ nyinaa kɔla hwɛ nkwadaa a omumienu omude omaba wiase a asem wesi aba besi a wanhwe ya awalija ye ba emwa nkwada no kele cho be ma ade bi wo ho na ise ye ka ya abotere wo hwe nkwada ya wo mo ba ha se no mu ya me de nka magina so asre me sister no me mfo so se wura wade na menim se yawo ene ne ma bi a ababa we wafa mu nti no enu nti na ema no ede kasa but onka hu se asemba anu ya na eka sabi be me wonye ne tamfo omo ware ya no omo tu omo ho ase no eye nkakra no obi ya na asem bi ama no omo tu omo ho ase ya bibia ekoso na ne nyina no ya ho kire ohia defo ya na ema sabi omo entem eye hiasem wo na ti kwa na se wono akasa ka se wo kweye ka ye me ablewati akasa me nko South Africa anya se bia odi obi be sponsor me kra anya se me ko di holidays some few days akasa me ko di bosome miensa wa kra me ntra ho o kasa me nko di South Africa e bia me nko ye like me ko play pebadwuma ese wo mo etutu kwan ko ye ya me nya ade a meta because yete ha se no yete Ghana de na so de ekoso ni nyina na ye ni tua wo mo ho me ne so a wo ya manfrafo a wo no mfa wo nya boge no mo de wa ye so an na ehyehyeye nso so a wonom so koye no me nua ba no me da bia me ka se me nua ba omra fom na Ghana ha se no no katachaw wo mo se no oye adwuma de bafie de taxi na wo toye no yanka hu se na nkwada miensa wo so ku hwe ne wo madidie na kwara ba akokora didie no enye easy sa na bema so ye bema me yo ba na me kasan bema ye bema bema wo ba wuntimi fa ho toto bema ho se wo gya wo kunu ho akwakotena akwantu mo 5 good years na ka se bia wo kunu no betena ho sa atwen wa wo boa e bia no obedada wo de ayi adefa bi na bedada wo but aha oh there is nothing going on here wunim se me do na dia wo wachi ni wanim ho an biam na wo meselo wo ye bema e bia me ni bema kola na gira tu kwan enfie no mu a wo se wo e bia wo ye ni holiness ne kwa animu just a Roman father ise me pa cho me dase enti se okofa oba ne de me nua ba ne susuma ne ha no na ne kola ne yese betem no munya me de me mapa ho nti yese betem no munya wo ye dan a wo bi be hwa ho ena de obehwa ho yin so no ba ye no wa firi ho akoware ena ba bia so na mpanyifo se ye ne ha se nom me kwa wale mi kuna kokola me ya ble wati enti mi kunu so eyi wonumai eja ye bo me metene ho ena wade ye no so wunya ne totoro to sa ekwan no wunya ne ten en so hwe na ye test na ba wade mu no ebie nie ena de wo si enya no wo de o si awade afono but wuti we no menya sure say wo watwa 40 years watwa kolampo na wontimi nka se de wutie be menya ma awade abon wutiri mu anti no ka enti ebia na o ka se o se awade akora bon tinti wa hwe ya mpla twen akora no wontwi bi na wakowale ma men kan cho e ka sa na tie de a e ka oba wakwa wo so a na se nyankopon yi ni free mu a enka wo sa koda be ma achi biem e ma one be ma na asem ba ho yaw no e na ya na ye de kasa nkwada ne wo mu nti no me nua ba no wo mla fom be ma no pon de oye nyina yam sa da tutu bi ma ne no obeka wa asem no ya nkasa ye pamo yetie wa asem na be ma ni ha de oka ye no anase enya na oka kakra no wono kola se bi na che se aye no afofra ufo nti no wode kasa biala ne ba ye yesu atutu bi ma ne no but na wo ba ya woni ye kasa no katacho be ma na kwotena office be 40 minutes and wasa ba ha senum asa betna
What's it 10 cities bisham bottom no mami shan kwada no na me fa ma omuntu aduan no mo se kwom di wo mu na be me be hia ne ma wo di minika ko fansa wo di beja wade won kwantia ba bi akekira aboa no panyin se ho ane yesane no enti sankempo no wo beja wade ana sa don sabe brena eja kwantimfi menya sure sa share ho no ene wode nsa ebehu wabusuafo ho nti no ye nua ba no womla fom na de oyeye no entwa ye wode wa asem ba ene yeso mu ba sa wode ensa ehia be ma wo kwantimfi lole kwan ho sagye wonsa somje wa kan entwa ye enti womla fom enkwada ni nti no woma na koma nkonkola no so yese ba bia wajapade wo ne ho ena wakoma wo enkwada ne wo majapade wo ma ba ha se no mu obi nim daachi de obehwe obi o enkwada walija make se da bia no se wanya sepa anase na pa awalija ye bebe enkwada fan boys and me ensa kentinka ye hu wo mu ha se no mu bia eni be 5 years 10 years no ye hu wo mu be no ma bla boy basa awalija ye etimi ma enkwada bo asisent ye sra oba no wo mla from na yenka na akabom enti mimra wo no montemba choma das na de wa kan bre wati akasa pa na wa kasa wotufo pa anso ananso ni obi na atia no yo safo kata chobe ma Matthew 5:21 kata chobe ma Matthew 5:21 o say in the Bible then ebufuo ene ewudie Bible then ebufuo ene ewudie tie ose munti se mo se ose tetifo no se eni ewu na se bi pia na so koso ko dem so o kan so Bible nda wani o de kai o ka o de no o se Matthew say 5 me patch 5:21 obaya wudie na make say ode sabeshia no Philistia ode man ebufuo eya dia edie wu papa ofa be kan ebufuo ya se wo se tetefo no se munni ewu obiara obedi ewu no bedi atemu mu fo na me de mesemo se obiara ne bufu ni nua no bedi atemu mu fo na me da ase na obiara obese ni nua se raka ene se onipa hunu no obedi for mpanimfo atisi ni asenie on se aware se ma ye ba ye se de na abrowati e ka no e ba ye no starting ye ntie be ma na asem ni yi no ye nyina to against ye against no asem de ye ka ye nya afanim ye no na ya ne boa na ye da production yi for nase se o mo so watimi aboa na be me aba na abufuo ya de se wura wade mu a o di o pada form ma ba ko na form enye ye anye ya na anye ye abufo na nya wura mu no obo enye ye because abufo na nkasa no eno obetwa mu okwana no no wakasa ko na the American bebre say sabe woni be mate ye wo enwan ma bebre o matu kwan a o motimi abo mu kunu no o mutie wom o mutima bo kunu no to be a pickup and na lanku sakwa de mu kunu abie sto obutim e wo kumase nenso enya de sei bia be ma ne bia obekokofo ba ana se bia obedi sika in case bia oba ne beka se bia wo di sika na se bia e koso personal experience what I say na ye wadi bi wo no a Pacific West bi wo no a e bia na oba na ye oba no be ma na ye oba no e ka bro from jane sadati wa hunu za ka bro from jane ana some di wom ba so bi nim no so se dia ba on dia be ma ni be ye na mo oba na hu se e bia bibi se na ekoso no na eno ne fa ntakra wogem ana hintadi akire die wo se ho a wo tete no ye hu nipa no na die kwa ye be nyina ne se nana aware wen oba na no asem no me hwe ye ko e kire wona mebusa se wonto mu ase ye mu ya asem no na untimi mu ye mu ya na okura no ba me ya te ase se na otwe oba na enti ase enti oba na ye tunufo ntina ne be oba no fo mame tunufo mame ase be yi abrewati ye tunufo silence means consent enti ya nane ye hon ka bi nkyere oba ye mpene why ye me fifi mirimu muwa ene nana se ye ntufo dia ye de na ke ka adwena ewo amanse eti wo de waka matena na wadawruma ene ye besire enua ba sabe ye enua ba wadawruma ni die mu taxi na wo to de bre
bɛrima no sɛbi mpɛduasa wamfa nyɛ akɔhwesɛm bebree saa including ne taxi adwuma no sɛni wo mu so ɔho wɔde bi hwɛ ɔma ne woba yɛ sɛ sɛbi nso anhwɛ nkora no a ka ɔma ma meduro ndu sɛ yi o hwɛ nkora no ho wɔfɛ hwɛ wɔ bi kora ate ha a wɔne ne yere ne mma nyinaa ate dan baako ɛso kɔkɔ hwɛ ɔmo ba ɛso bia no bɛma no yɛ adwuma sika da yi ɛkora no 5 good years nti mesrɛmɛ nko bebree ɛna matɔ taxi taxi na ɔtɔ no ka kyerɛ sɛ mɛmfa nhwɛ nkora no fa yɛ ses fa gu bank di aka no woyɛ adwene wɔde hwɛ nkora no ɛna 2 asase a bɛrima wodi sika brɛ na sɛ wɔtumi tɔ asase ɛdan ne mom na papa kukuru kakraka because nane so adeɛ no yɛ kakraka na sɛ kɔ si bɛɛ 4 bedrooms bi na kɔ nya baabi ɔba nti bi kura na ka ha na so wobɛhwɛ mu no wobɛhwɛ mu na yɛ ɔbaa ne pran ana ɔbaa nso de ama no na 16 bedrooms deɛ mebakyɛ woyɛ kofo ado ana woyɛ despite ɛne me bi wɔ no ma montete break wo wo bɛrima ɔbaa yɛ wo 16 bedrooms deɛ katakye wonti amerika ma mu enti ma yɛnsi bɛɛ 4 bedrooms bi yɛnyɛ baabi ɛmfa nkora ne nto kaboa wo so ɔka sɛ saa pra no gyea na so wode gu fam sika pɛ wɔ fam enti yɛbɛserɛ atiefoɔ woyɛ ɔba na woboa bɛrima yi wo yam na boa no bɛrima nso sɛ ɔbaa boa wɔ yi wo yam na so taa ɔba no akyi na ɔbaa so so sɛ bɛrima no ɔbaa so sɛ bɛrima boa wɔ a wo so so boa no sɛ wɔyɛ bibi so ma wɔ so taa n'akyi ne mfa nkonimdeɛ mu na deɛ yɛkeka kɔ nyinaa no yɛkeka kɔ kristo ahenniɛ mu deɛ ɔbɛdi fɔ no kristo ne bɛbu natɛn ɛnti na mede si yɛ na meka kyɛn ɔbaa no sɛ ɔmma nakoma mmara fam because no matter what obi wɔ hɔ no mu a ne kunu watwempra ne yere ɔkɔ no wɔde kɔndɔm ahyɛ ne kuru butu meka sɛ obi ankɔyɛ bi meka saa nanso ɛsi a yɛfɔ yɛ adeɛ de ba ɛma deɛ mo kukura asɛm a motumi gye mbɔkɔɔ na de asomdua ba nti maame gye mbɔkɔɔ na saa kɔkuru nkɔkɔ tena so na kyim sa ho ama ne gyeɛ mmra na da wase abusuafoɔ interview baako san wɔ hɔ a yɛbɛkɔ so yo nkra me nsa ka kyɛ sɛ ama so sa nti yɛntoa dwumadie no so ɔba mɛtewe sɛdeɛ nyɛ ado a menyɛ wabusua panyine nanso wobaeɛ no ma menka sɛ asɛm no wode fa baabi kora ansa na baabi ade faeɛ no na nneɛma ɛnkɔ mma wo ɛna obi tia wo no ase sɛ fa kɔma Mmrantehene sɛ wobufu na wɔkono obi sɔ wo nsa sɛ mema wo nko a wonhyira paa wo Nyankopɔn wo soro abɔfo paa no nti yɛkeka no saa no ɛbɛduru baabi no bɛka sɛ o mpanimfoɔ yi ɛkaeɛ no sɛ metie a anka bɛboa wo bɛrima yi mohunu mo ho no ne ɛni hɔ menim sɛ ɛma mu mmiɛnsa pia wadeɛ mu no moagye mo nipa yi ɛnɛ bɔnsam na aba na sɛ wogyina m'anim ha sei na wɔka sɛ moka sɛ menware a mobɛteɛ na mawu a na kyɛ sɛ me Mmrantehene na mede kɔtɔkorɔ kɔtwe wuo abɛtoo so anaa sɛbesɛbe wabɛto me ha sei no more or less wabusua panyine ne me deɛ wo maame anaa wo papa na wabusua panyi bɛka kyerɛ no no a na bɛka kyerɛ wɔ nti nka wotumi ka deɛ bɛma yi ka yɛ koraa bi ɛna ɛda no duru yɛ na bi a sɛ mpanimfoɔ deɛ office asɛm madwene ho a sei a nkɛyɛ na dɔm yɛnim ha paa deɛ sɛ wode si gaw sɛ moka sɛ mopushi me a mɛnom aduro wu anaa mobɛtumi wu a asɛm kakraka paa na woka yɛ koraa mɛyere wɔ aflase me mpiri no ɛm sɛ nyama wɔpɛ so wɔka biribi nti ɔbaa mesrɛ wo woanya me mu awerɛhyɛ mu wobaa yɛ so menyi wo man masɔre agyina wakyi paa masɔre agyina wakyi ɛnɛ bɛrima ba me hɔ no bɛɛ sɛ 45 minutes na mene ne kasaeɛ na nɔkwasɛm nie mamfa no ho ankyɛ no nduru baabi koraa na ne bo afu me mamfa no ho ankyɛ no koraa nti sɛ me mawe ataa so megyina wakyi pintin na nka wo koraa woka sɛ ɔfa wode nyame pa kyena koraa mɛba ha sei a kɛbɛyɛ me fɛ na sese nsa koraa wofiri m'akyi de ma bɛrima no ɛyɛ nimtie buo sɛ bɛrima koraa di ma de nsa no anka sɛ deɛ wɔka kyerɛ sɛ asɛm no mewɔ fa nsɛm nti sɛdeɛ ɛnya ado a moma me koraa na menkɔ mewɔ fa hɔ ansa na
wo fansa de hyia be me wa bra wate se o me nkyai na wo de hyia be me ya eno kura so no wo gban mitia na nso nipa e kan asem kye no na wo on se wo de ko wo ba bi amfa na wo de ba aha amfa ka me frɛ wo anka wo ma nti o ma samu afato oba na nim se kwambim no watiti am nim ne prɛko ne mpiri no so fira wo firi machi densan ma be me wa bra wanti am na so ene kan ye kan se bi a be me ye wo no wate atwia kora de kotokora atwe na betena hai ono se me ma na otwi no ende ani ahomeka wom anase ni daso wom wo fra wo yire na ye se wo yire so na ndo da line na se ahomeka wom se oni di par ka se wi a wo be peke wo so from Mr. Obaha ya ofun ayo medas oba de wa hoho nti mebunu atanyi ya meka sai wan kasa si mama mama won bebi so for kafra why we le say crime Sompa 93.1 nti wa mala samu first oba na ni mam say wa ni kura de nanashia no ani abedwafo nyina ye kasa yi manfo fra na fra ya na manfo attest se de ma me kan ye no enka yenti ase sa ama no o mre bia na ye kan bibia so esu free branch wo se oba ma bia one ne yire asofofo koka siminti mi na be ma na boda na be ma na boda mitra enti obi a refer me sa se na me so emom asem de ba e kan se te se dameto wan hwe ya o tie ne be ka se asem de ye ne wan etwa wale mu chan ye ne wa udi kwasa se be twa wawade awade ni pillar ne ye be ahon no ye ntena ho na katachaw de ba mai kan kwan bi so ya dana se odi ani de amaw ne bia kan na mame asem a ye bobo hu nyina na ya bre hu ya ye kasai ya de sampa ma be me aka ne de medika ga ja won san de yemfanto ba bia nsa ya nya busuafo na se kwan bi su no ya be ya busuafo ne mo masa asem se ya ba na se be me o se man na wotwe mienu yenim se nye so yi se because nipa mo tachire na eso mo mienu aseta na no ma bi na tachire ena yesa na so sebe wa odi wa se mba yan yu totwene da na obetra in fact obeme e kan bi pa na so oyoshi na wansanse a ene hu de ori abewan kuma be man so bae wa be pie ne de ne kase nke ye komu a ke ne ye tenko bia obika ko bia baka ba jaje ne de bebe ode befa ne so ye de ani atonkola ne nti enu nti ene ye sesa na te de a ye hwe ne de yi ato yi be man se o man na otwumbe ne sesa be o hina otidwom de asem tu onim na kase fa kan so ni person san ya komu hene so ni person san ya komu hene sa me otiwe komu hene me nya na bre komu hene no man fa no wan fa ni easy sa na wo hwe asokoro mampon ye ka kumase asese bro no so fa ya dan gu a asokoro mampon wan to so mienu a obedi first e wo kwa be so o hona lift bank bank no ko ayi rural bank ya the lift na for e bi ni ba bia so maybe okofo ya ye ma light of nke kofa sama ba nenso so anya nyama wana me yakomu hene o yakomu hene hono yakomu hene enti onye di paka apart from Mmrantehene no akwamu hene atono enti so gina wanim na ka chense sa wale mo ma me kona me kogimi we bi kura na wa no ye upie firi na wa na akọ no GGTB akwa na de asema betu so mekayo ana manfa so mran ai akwamu hene akura betra ha kan so munyayo na okwa na sabe ye ko fa sama beton so ma sabe niguasia kan station ya me bia kai to wadaroma sa sam na kai wani onanani nti bibi ka mi amija ko abet ma pe bia ka chere mini so si me so mi pa cho manento papa ma me se on fanchem na manyade ena nsane nso de ma me de hia ne ho no o ka chere nkwa na se wa ma okọ o ma okọ ntime no na minim so obeba ha ke ha kra na me de bebele no ntine ma me se wokọ de a ene ye menye dai me mfa ma ne pere ko fi se wono no ma mete ase se me mete wono mi wokunu bi tine ma me de na ma mentre no
mentre no de wo mu ni ya na enyo no ye de ka se asante kasa no wona mabonte na wo kasa o asante kasa emre na wo kofi kesi mu na wo asante kasa enye mre sa ye tie ni ye de asem to wani mu no ensa na asem ne de ye se ha no kwa sa ha na de ma yo se fomu se bebe me ye ne friend ma ne banya ha na se odensa so ta ji ho no enjwa yi se wo ye sa kamenko maanyade pia afezu yenko de to so mienu no se wo kan se se jaw wo asem na de ba mu no fat wo asem na de ba ka kla de dum anyu bi o ma ni nyina akra atwe me ho to na na ma me se me no me ade a me ye no me nkosusu ho nkyere wo bi me hwa ade no na ebeboa me na maka ono de ma na aka ne se okosusu ho akyere na busuafo ne maame ni ni de man komra me sofo me so me ni wo bi a me kosusu ho akyere me na matena ho ena me nim aware na hyase no me mfa ne easy betune ebesi ne enti abusuafo me sere mo ani die bu se matuma no awofom mintimi nwale no kore na me kan mintimi okay sere mo mfa nchem ijo ya dase o ma samwa acha me akwa mo hinwa dawo yo mpanyire si ye ntintim kwafia ma ni soro no aba kwafia ne controfi controfi o chiri soro no wo sere so na ofo so kwafia ma soro no bi ko ne yam ketekete obi wukura te asi ntintim kwafia ma ni soro no aba enti de oba na kasedro no medanase emu media mabamu yi ye free hakoyi akete madwene so no akono san ba bio sempani for me na makan me san meboa na de she welcomed nti ye de bisi ha na ensem no ebi ewachire medana se jene asem no npompon so ide aduan no mo de na ka no so wate ase o kire se adwendwen e wo sumiem uko ya adwen ti medane na emom no minim se awade no sebe mo wade no na busuafo wo nyemo mienu kwa na mokota baabi ti wo kase oni abusua eda ya beka ba ko bi e wo baabi nti ene nko susu ho e de besi bia na wotwe mienu so ona wotwe mienu no se na etia no ye betie anza so ati ase na wotwe mienu be hiam ha ti adwendwen wo so nti emfa nko ye ne mo ne abro anko kasa e de abro beka na me ado na wotwe mienu producer no beka sa piao yo nti be mama ne ha ensan de o de aba woso mu a wo de fa ko fie for the meantime ototwene na na yentoa adaroma yentoa so o she na wotwe mi ni to de kofi de a let say o de ko ba mane nti en person de bia ko ba ababa mane from na wotwe mi no na fa me to ha see why pa so obi ahwe na wa anomo sebe non pa masofo sofo de want ya no okay Mr. Monfa semfo from ra na ansa na asemfo from ba no mo mamento ade ketua bi na yenko no wa 21st clinic ono ye expecting sciatica ma metwen na be ma no kwansa why onko ko kwem ho Mr. Mabusiafo ne nsam na wo kan na wo se me yi anu na wo yi anu aware ana na ni pe yi asam we to me so se o se me ne Dennis susuampa se me ni Dennis te dem but me no fa sen so ne dada ba ko anu tina unti na ne anu tina de ka se be sa de we see time ayi bibia mo wakase bia mo mam na wotwe me no na me nkodwene ho mra so se no wuyi anu kra na eni ho e na ono so de ono so ka kire no ono so kra do wo ka kire no ono so yi anu eni ho yenim se de wo ka no ene de wo ka no ye ni wo chirim na wo ne na to awa de so de a da wo de asama kan sa entesa wo de wo se entesa ana wo se wo de makoto adwuma mu adwuma ya wo de mekoto mu 3 months da ye de sua adwuma pon ye ye fa sua adwuma pon ye me madam wo nu so ame na kakaten ana wo se ne wunim wo bi enti wo de me koma na wo ye dai na wotwe mienu o mienhia na wotwe mienu no reserve once na wotwe mienu be ma wa san ba asem o kan kan ba na wotwe mienu asam na
Baba we say pa. Ya de mra na ya adwuma. Na wo tweme ne be se hia. Dennis ya sama wo ka passport. Wo de mama me tira passport no ka kra bi me frɛ mo. Mama me frɛ. Wo chire mu apene de e kan so na. Enye passport no kwa de emfa na ayi. Emfa ne lame. Na wo chire ma de. Passport na sam na wo ka no. Me wo fa invitation bele me. Se ya de mra na ya. Me mra e hono. Enti wo invitation ne bele me. Wo na wo ne man ne kasa o. Wo ne man ne kasa. Man no bibia e ko bia me ma wo ya we. Me ma wo ya we. Edu se ye ko interview no. Na sa akura no. Twimienu. Aya. Fa bag no. Se nyanko ko te ase a. Ansa no ho ani wonyam me titi. Ansa do wuti me nyam. Nyanko ko sa wan kasa. Ada na wo ya gu ani mu asesa. Ade ba no no. Me na akoro so. Wo no ma me abeka ma no atum sa me nka mo obi ante se madi mi sika. Ade ba no no. Don't do that. Don't do that. Me ade we kura me hu bi da why? Not to tete Bible musa. Oh, and Bible command. If I'm command eh dia. Nya the Bible. Now dia. Now Bible. Enya ne dia no what team. Now Fana de man. Fana de man no fanko. O Bible di Bible. Ade kokobon ne ma emfa taso ni peti yele sa. Wo tete Bible mi say. Ya say wa wo kan we de bem kura de a wo ye kura. Abodan se we say. So be man ne kotu. Ye we be man ne kotu bibi say. Ono wo kana say my one plug. Ebi ni. Okay. Yeah, so ni nyina de sen kwantan so. Hwe no man hu ho. Abusuafo obi a wanya asiatica yade no fa 21st clinic. Nyarwa aka nyina. Sa asiatica yade sa no 21st clinic wadi abodini bebiri. Abodini bebiri ena waje. Yada ma se mo adwen se mo de mo yade siatica yade se ade wato ho yade wato kabu ko ho wo de miempe ayi abobo ya bi mfa ntum woso wani nyina massage no bia no ene ma nyina ba yiku wo branches bebre kuma se de no wahwa overseas junction hwa afa radio hwa number no ye 0540 311 311 okay 0540 311 311 wodi fu sambala wa ready of obeboa e woni ma bebre mo nyakopon na beboa wo na wodi be fa no so ono bebo mpa ye keke no America na chese mpa ye keke o na emom ebinum susu se wodi wa ye kampa abo ho ade Yesu moja bi kampa abo ho bra no wodi Florida water bi ka ho a na ye adwuma wodi fu sambala se ne de na entesa ono bebo mpa ye se de onipa ko no kotodwane mbo mpa ye ya o haw bia ebohia wonim guase a ehunahuna wo eka ya amo to wuremu disappointment amo ba mu abu yade kwa akro ne yedemfo a wodnum wiase ha nyina bi na enkokoto sem hunhum awade akwantu sem adwadie ni awaresem adwuma sem biribia achiachia kontro wa brabo mu no okwa wono bebo mpaye ewo Ajaba family house na da dance ne beba na na abaje odifu Samuel edi trododododododo Ajaba family house ebe mensia traffic light no so yewura kasben da kase e wasisi wono na na se fen so omadana na fa number 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 ampani say kramaya ye fre no aye bi pay ene de kwa hayo nyese ensunya meye krama wa kire pay me ehunu no ne de kwa hayo go to odifo somewhere bibia be cool let am say mama ye nko computer so agedie de oba na betena se na ye mo no jejejejeja okay Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell,
epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe herbal clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new side ewo kumase wo betimi so afre ahmatrufue 0243 345 392 ye huhumu and obi de yade ato abrabo so amesebra abe herbal clinic be boa abe herbal matia kanso Money baba huntrem It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, bro. Charlie. So okay, the taste, no, it did like. The taste, no, how I would describe them? The taste they like, Charlie, taste they deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega for oba na atenase nti mama menni dwaba akopɛ na yenkɔ nabrinati aye pa yakwaso komampon yekɔ semense ba clinic moatidi no a babia enemu yade bia dwonsomu yade bia malaria ne nabusua koko ne nabusua dom no typhoid ene de keka ka ho oba fichi kromo nkwanhia biara wahia fakoma semense ba clinic sa okidi ne ho aka sa obrebo ene ho aka ensurachiri okọ semense ba clinic akwaja yaresa ensurachiri kura bibia be yeku efidio be firi wona ye ultrasound scan machines no ene lab machines no kama lab technicians no so ya de pa ni nyina achi no na wokwaje cement vital herbal mixture be ma so ho de atraye atiayira eya pa ngwasian wasia obema no wunwu ya obema nwu enti kwaje cement vital herbal mixture adrene e frena Ghana ni dinaje ba bia wo hai ya wa se ya Ghana edu America mem edu Australia mem edu Holland edu UK Canada eni ba bia agano asita wo ho edi dwuma ankasa se wogina hwiegu no anom de a uni asem na anom kogu yam se krororo kai asoma ba bia to bidro ni abrofo duro bia no won sabeka bi anadwono fu wakeeping wonna enya asem ketwa emomuni namo a I advise you say don't buy a guy herbal mixture mo amokwa ya sabia de askoma mpon woni
Ascoma Pura Bank no na edi hwe ni mu titi bisa ba bia Rua Bank no wono a chese wadu semester ba clinic number no 0240 161 6061 0240 61 6061 abaya ya mo akwaba ya jana ate sai e ba shonya me adumayo pato de sai ba che fami Millicent Mama Millicent. Oh, mechia me huni pa Millicent or Tanu Dumasi SDA Church. Mama Millie, and you may. I tell you, made a boko. Mama Nani said, Many a branty be enya aquada. Kai. Oh, yeah, a bemoa. Now, I can know this 7 years. Or 8 years. Okay. But on Casa Beman was one shot or Yari. On so on her no, Nedi Diamuno, and Anna Niari Humusu Crampo, no. My menina Casasa, I feel cried at me fena on fa. I don't have a fan, some fan a post and you remember fro, and no one. Okay. First day cry me ma just say me dey be bahano me friend no pana bro 10 miss course one pick inti na me ne mokasa wie say me bahano and after them see me friend the last time I heard the friend no catch me say nwumre no be fle no anu no be si sabla am neti he. Okay, jinsan waje e ba cho jinsan de waje. Okay. Wo say akola na mfie nson ensia mfie woche mfie woche kasa no nko anu ntime kasa kasa no nkasa but on oye nneoma basa bi wo ha no ye ne nsa no ma na bi ne nsamone basa even otimi kwa quartet no de ayeye no ho ene ade che se asefem so be ma mi se baby am de betena bia ne yetumi si akwa mi kasa baby am tekwa ne yetumi afiri ho no akola ne nti nipa nso de sere mi sa anka nipa no ehunu nipa mobo na enye bo apaye. Okay, mpacho what Asem Oti Asem ni o fe na ba bi o hye bi obetimi ababa to ntimi nka bi. Na se enyemum. Onyemum. Na first cry if you ofo nyina me ma me ni me nuafo ni obi otimi bo obia ni but se bi obia ni bibi ama we aye mi se ya na akomodi mi ana sande ntimi nka nkyero. To timbo ni padin. First no bo we ni tema ni nyina e wo fa ko ni no bo obia ni ba sa me ni ma me ni entamati kakra. Rana kwa mikasasani mankwa wase jaimpo. So boni pedi no wajai. Wajai on na mosa ni ya de sreme sa de bia mi hye de musua. Oko school. On better no go school da on timi go school. Because when de kwa kra mi hu say ya ka hunu na mebo. Me mo mini bi onu nti kra si me hu ho anumpo. Me de na nte fa ase na papa no so de ma. Isa mi to kwa mini ka plempo. Papa no obehwa kwada no wode na ni behwa. No je say me fa say be 2 years time krana ye ntamte be si sabin na ni kura hu akwanda na mo ntamte ye wona wujaya na wona wujaye obe fa me no onse oba bia te honum no ni kuna opekunu me oba no me bisa ne say wo yere no ye hoho be bia na me wono o si woni bi etimi de me hu say manya kunu a me ne tena moko han dan nyina na ye nyina yatimti akire no enna ebeda di say sawa wayere wo ma e woni krom me bisa na no kra no wansan kan no kra no me ma me kra bo no se da anya no kra yes that time no ni atabe ses ma nyanyin sai ayede abem nto de me ko ni krom ati hu so wo kunu wo wayere ntina no ni krom ho na me ko fande mama me nye correction kakra e ma no ya na mota aka se me bisa na se wo wayere wo se da bi munyaye esremo asasem no munyaye mon kasa me hwehwe mu so wo yere me hwehwe mu oba bia take it from me today hwehwe mu na esa wo ye enye be ma na obisa no swati ntena ma ye ntemte mo ba na mo se be bisa nse wo yere wono ohunu wono wo hiaw ena me ni yere so ena ade ko ma pa wonya bi ntem so enti wo ye de ne obaka se wo ne yere so ebi kura ka se wo mo yere kwa buruchiri Abra entesa. So. Enti mesre oba bia me bisa be man so wo yere. No so we na yere munya aka. Sa statement no me de emetai. Kasa me hwehwe mu. Hwehwe mu di ni kurum kura akọ ho. Fa ni di no kọ ho sa brante asmesi.
yeso free ha te say kama hwe na yire no yeso oni yire na baby a wote no wa ye inquiries ma wo kura mutimi tete be ma kwachi no se wo senem pana dem ba kete anaju wa no kura ko betri si ne kunu akohunu baby o se nyansa ma de tete wonum kunu no ha wo mo ya de pa wate sempa na meka wo ye ro of kro be ye niema bi wo mobile phone so a obi obafre obi a beche sa wate ase nti abranti bi kan wo se me wo ye no so de ye nka da ko te me nka nya dai me ba be padi me mpai bo ne se me nsa be kana ma ko se me bo hwe on ma ye ne ye no ko do kuya no ya ne ya wore bia kan ya na waka chen se kuya ko no bab no wore bia kan ho on ka san so ko ba kwa akoye okay entu bi sa no no so we ne yire na che no wo yire ene na mbagu ba bi nya sa sa na mi so me ma je se me pese me to awale so ne ma me so me fa se abaja fo ya Asem Mpe o ese be ma nanu mu asem wa hanti o mo yentie no nka ho ansa Sompa 93.1 ma yenhwe okay ya wo ho you tie be ma nanu mu asem ka ho a officer said the Asem Mpe Mmrantehene your friend militant or just one in Wabako. What will you patrol? But Assembly Chawan is a one in Kitaba, ma Acolano say, or ye Yalifo. The free say Acolano or Beto Hornomoa, who say Acolano Yalifo, what Jacana Bonaso. I can say, when I'm baby, I won't see on Yacolani na 170 say. if I saw baby, I'm wanting the car. Over my mamma, black a car, and never 7 o'clock. What's the car? You never 7. Aye. Okay. Now, see, I will come out and I saw him. Me walk a Kufoji Alayo. Eastern region. Aye. Okay. But I can't make an answer. No one who are But I. Who me jaw the enemy be so as be when you walk around, so I didn't feel saying. Me for bear 4 years. Bear 4 years, ni. Aye. Okay. Aklano, maybe say, ne yare no say so condition ya aklani wom. Ne pacho. Condition say so. Say yare no, say ne pempen so yare na kwa kuduru nim. Okay, tell me that about me who not. Okay, na say. Sidi aklano yare na kwa kuduru no nim. Okay. Na one kasa wo be man wasi wo a try the aklano atu anamo ko baby so ko pena yare. Oh, that be. Won't try so the aklano ko baby akwa ko pena yare down. Baby. Na wama obani sika Sompa 93.1 okay and also there be one more obani sika so mfa ko hwene ya na de ode to kuriko bi awe kura wa mfa ma no no de ko hwene ya de omna sam obai wo problem se o wa kwada bi tisi anya se kasa won kasa no ko akwara no wo mentally handicapped ke so ko special school because so they all can say or ya dada nsa ye niam bi no o wadwemu haw kakra na won kasa na waya wiramfu din samone kwada bia na kwatena fie no di din samone a ifie wura no obetu
and that or Bangladesh Benny so no church or down for a few row betu. And there a man be be woman some say wo na akwadane mentally handicapped and I say wo how be yade bi akwadane a pabam no ko e wo say akwadane ni problem bi ade somehow oba begina tane bo ona Sompa so wo bi nti asem we mama yenhwe na yenka ne yie pa sese obey na kwere atete apro no so obey kura say wan hwe yie na ukonya ba ma bi odo pa so obey wara obehu say oba no was a problem no a ne do so beti I know so quite a problem na me nim de ntia o on fa kwara nko to ntwene board aso wo asem obey wo hu na asem pa o just kwa nkama ha ebi kwa da me phone so sisi e so wa so ni ano betimi akase bia wa yemi se ana se obeko no wo su na se se obey kwa ti wo abo se be me won ne ti wo timi ti no a je sa yaka de why ni mo maso e da me phone so kra o me be so why akwa mo maso a che se according to obey statement o mentifie obi obey ne na wa ma na ante ase se wo akwada bi a wo ye special child me kra first time hu me no na me kan bibia kire no na eche no onu ni krom hofo no omu saya wale gu awale omu ebi na etutu no fo bone sere ne ade na onu ankasa patigwa nso ni suban kan ena ni krom hofo nso nsam keka eno so ka ho na odidi sa adwuma no because we meet me for be same fancy e be ma e din a obehu na ma me say ontimi nje me ba bi ne ntena na ma me kwan so no ontimi ne ntena so no ne te wa otimi sole bum no odimirika no okọ obi fie ni ade ntimia na metimi handle no na wo be mensu meka bibia cha afide wo yimba akoma me kra che so pa che se me mpom bisie no na nze me be beginning na sabe open nte ho ate no open dwom no aha sasa uyi na ni so kra abaka sakuya didi matem se me kwase abomasum baby otradu o se ma na edisi wo ho a one be ma hia be ma sakuya didi matem se me kwase a abomasum akodi ekoko no enti ware nyina mede chew be ma po ba mo fra uyi na ni so cross oh no problem na onyaje tantan ewia na so na mo a na se woje oba ne bag ya achia bi obi yi no na wo de be mo a ayo so that's omo ya kan say na yeye enya ndai kata chow someone ne de se do de ne kama no no ina no kase be ma no asante wo kasa bi se sanka sebe opo ba na so do ba na da woni na ya mo nyina na sa no mana em se eya pepa ana pepa kra ebi mu ni meye ye nka se o mu nyina ebi mu ni meye eni woni pa bi wo asabe ye ka kra ti sa ono abetwa ntoma si ne bo nanso ne no eni pa kakra bi ene timi sa de no tina ye ka se obi apeba kwasa go obi anso mpena wo de akoso no oba o problem ano o de pa o kata jaw papa o ene kumasifie mu ne ye Ghana ha kra no sa na ye beka no se okuta ba se ya atwetwe ene de be ye wo no eno kura timma 7 pedwasa akura 7 minim bibie free so bete bara ho mama akura keteketo agbehia nkwanhia sei na we aye kan na akoye ohia ne sikasem ya akura so nyo no akura so nyo no akura ya ye won kura bi wa katacho hu wo mo a ese sebe so na mekanese o mo ye sebe o ya ensuo ba bi ne sa no ma no but akura hu na on tisa sa no mani bi ebi ko friend su ba ebi se bosomba ne obi on tisa sa akwa ye kama ya chese o ye nipa tese ya wona chese nanim dua bibia nchese se so ye sa so ensare nanso wo ye no ma bi a ese sebe predwasa de wo ye no enna mami onte no ma bi asa chese no bebia wo te krampo no sebe o face sa problem because den ena Ghana ha uko ha da kra na favorite mbusa se pa cho ma ye sen say 5 wa eza otibi to twene na yes okuku mi ya ofo kwa no sha se bi se bi samba chinse me wo me bag o mi ni wa no obi se bi sakola ne me chinse obey what we say be nyame bo ne kala pa but on de bia ka on our rating mani pagija
ahokyɛ ti ma nipa yɛ basa katakyɛ ɔbaa etu yi wopa ma bɛrima bi nso ne mu anaasɛ obi nfa ne ntu kwan wobɛhu before ne after no wobɛhu de ɔbɛyɛ na asetra bɔne na mmom bɛrima no sɛ wɔtie ne a producers na kasa deɛ mfie nan deɛ ɛdɔɔso dodo sɛ wo no ne kora wɔ so ɔnyɛ so mfie nan ɛdɔɔso dodo after all sɛ biribi kora na aba a ɔbra bɛhwɛ na ɔno hu sɛ sɛbi akora yɛwo no nankasa bi ne nantu sisi so na yɛbɔ na yi ɛna sɛbi ɔkɔ no ɔba ko aba dadadada but ɔno ahu wayi gudu ɔno akɔtena ebusa no ɔsi kofodua minim sɛ kofodua kɛseɛ mu sɛ ketewa mu na ɔwɔ kɛseɛ isi region no ɔkɛ ɔbɛda na wakɔ akɔtwe na bɛnɛ nso ne nyinaa akyi no yɛbɛsrɛ sɛ ɔmmra ne yɛne ne nyinaa nka mmom akora yi ne deɛ no koraa de sɛ nka bibi nneɛma kɔ ho paa megyidie sɛ ɛhyɛ ala ka ɛbɛyɛ adwuma because wɔsɛ ofrɛ no a wɔte ne mu wɔkasa ne saa adwene mu ne brains ne mu sɛ ɛsɔw sɛ ɛho atɛkyɛma kakra wo ɛno because nkora de ɔmu hwɛ sɛ a na problem bi wɔ mu sɛ katakyɛ wo de ne fa baabi a ɛkwan bi so no ɛtumi yɛ adwuma so ɔno yɛma ne nyini wie deɛ a na biribi akɔ ha adwene ɛsɛ akora mfie nwɔtwe akɔlaa de maame kan sɛbe mpɛdwɛsa adeɛ nipa ɔkɔ situation mu ɛden a nipa ntumi nstande ɛyɛ sɛ nipa sɛbe obɛgya ne nagu no ɛka aduane yɛ tete ama no nko adanka obi abɛtumi ayɛ wo saa noma no fi wura didi no wagya na agu no ho a ɔbɛka kyerɛ sɛ fa kɔrɛ saa ne teɛ so ukunu so ɛnyɛ yie enti nipa de be katatwa meka ho mesi sɛ nipa sɛe a na sete ɛdi ukunu wie nyɛ yie wei sɛ sɛbe o ɔyɛ apɔnkye bi a saa mmenkɛ nan nkwa dada ana krama nkwa tɔn dada nanso ɔyɛ nipa nti na yɛbɛsrɛ ne yere ne kunu no ne te no de wɔde yɛ akora na akora no yɛ aban nipa wo sɛne wɔtie madafo bi de sɛbe ka bɔ sɛbe bɔdam ne bi ma ne wi na katakyɛw yɛkɔ ne yɛnim sɛ bɔdam ne no sɛ wɔwɔ dɔm saa so enti wokɔfɔ ɔbaa na ɔwɔ situation bi wɔ ɔba bi sɛ yɛ ɛnyɛ na yɛakayaka deɛ sɛ wode ofii sɛ wɔkyerɛ na ntimi ne ntena a ɛma maame ne niwa no wasɔ akora na no picture yi kyɛn na sɛ wotumi sɔ akora mu ma so na wawan mu ma so wotumi dwa kyɛ sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ akora na yɛakayaka deɛ a but ɔnka ho sɛ akora na ɔnam no ɔyɛ aban nipa okay ɔyɛ nipa ne mmom bɛrima no ɔmmra ne wo kɔ na afei so yɛsrɛ wɔn mu wɔ saa wei ho nnuro no yɛ wɔn bɛtumi de aboa no yɛsrɛ wɔn so mu obi wɔ biribi a akora obɛtumi ama sɛbɛ nɔɔma bi akɔ fam a na ne nyinaa akora no ɔmo yɛnkɔte aduom la sɛ ne ahan ɔkɔ ne nipa no bɔ no boa ɔsomfoɔ ne ho sɛsɛ ne deɛ ɛyɛ na asɛm ba asompa yɛ ne wɔ mu a nti yɛ ana biribi firi hɔ ba yɛ na ɔmama no aba fam na akora yi ɛni dɛdɛ akyɛ ɔba bɛyɛ adaroma sɔfo brɛ mu ɛyɛ asɛm o katakyɛw ɛyɛ mmabaawa no so yɛnyɛ very careful kakra because me nua bɛrima baako nsɛm papa ɛde yɛkɔware maame bi na me papa ka kyerɛ aberante no sɛ ɛyɛ a menta nseresere ɛsɛ bi ayarefo kakra wodeɛ asɛm bi da meka atom aberanteɛ no yɛ saa ma ne kodurom no bi a ɔkɔhyia nsuo ma nsuo no ɛne ne kasae ɛbla na nsuo no ayɛ ne ho yarefoɔ ɛduru mpɛmpɛnso bi a yɛ a momma yɛnhwɛ ɛkwan yɛ bɛfa so atena wɔ asetena mu because sɛ bɛnyɛ nnipa nyinaa no wɔ sɛ yɛyɛ ne bɔne anaasɛ yɛkasɛ tia no anaasɛ obi a obi asɛm bi wɔ no mu kora yɛnka ɔwohum asɛm so wɔ hɔ yɛni kɔsua wei no sometimes no yɛane kɔ akyi na nso ntimi nka no nyinaa saa yɛbɔ mpɛ sɛ nyankopɔn mfa ne nsa nto abɔfra yi ne menem na ɔnte biribi mfiri ne menem na abɔfra ntimi ne ne ho na yɛhwɛ no so motimi yɛ na makyɛw sɛ no motimi yɛ sɛ yɛwohum asɛm sɛ deɛ yɛ ana m'ani twa so kurokuro deɛ a nyametimi nyametimete ɛti yɛ a ne yɛnhwɛ ɛna afei so no sɛbe ɔbaba obi wɔ no ɔhyia aberante a wohyia na nnipa no hwɛ nkakrakra na wokɔhu sɛ wɔne ɔbaa bi nam na ɔsi kukuro na wate asan na wɔne ne kontɔkwa na wakɔfa ɔbaa ɛneɛma deɛ ahontombo ase o ya muntombo ase because basa na nipa na adwen sa to sisa bata se o yiri ba min kasa ase bono because ya na mba wa no ono no onu usi aya ni busu me kwa no wanyensen na odi ba me chese obaba ono hia wo na eni busu me kura na wanyensen busu me wa amfa no a wo be da nyensen na fo de wo be fa na wo fa de yin se betimi na so bo ho ban na wo hwe ne ma yi kakra ho abo no ho ba oba no oba ne bo no ho ban
ɔsɛ bɛrima sɛ deɛ wamɔ ɛnyaba asɛm na wɔka kyerɛ bɛrima no nsrɛ wo ɔntumi amɔ wɔ ɛnya amɔ nana deɛ bɛrima no nadaworo ma ɔmmla ɔmmra bɛhwɛ abayi no dabi na keyɛ ka asɛm de abisa asɛm so bɛrima no deɛ wadaworo ma ɛne deɛ mu bɛba yɛka sɛ wɔte nanso ka yɛ afotuo kakra ma yɛnnua ma no mu a yɛnna buo ebia ni because obi wɔ no mu a anaa na ɔyɛ nim yɛ yaa yɛ ɔdeɛ bi ayiri bɛrima bi sisim na ɔso dɔ nam so nda na ɔba ne kuta chocolate bi ne wɔtete hyɛ n'ano na me gyina hɔ na wɔtete hyɛ bɛrima n'ano wɔtete hyɛ bɛrima n'ano ɛkɔm yɛ yaa abrosa na sɛ filling station hɔ ɔma wura shop akɔtɔ ana wɔtete hyɛ n'ano nam so wɔyɛ ababaawa ɛda bi minim sɛ wɔtɔ na ha wa na o nana ɛha me because na gɛ ni sua ɛha me paa na ayɛ dɛ nana metim kɔka katwa wobɛtwa bi ni ɛyɛ na ha adwene sɛ ɛduru pɛpɛ so bi a wei wɔdɔ sa bɛda kɔpɛ no wɔgya gum sɛ sisira ɔsɛ wɔdɔ me ntene manyem nana bɛrima na ɔmɛsi so deɛ ɔta nyɛ nyim de ɔmɛkɔ agya wo ɔwo ne mɛkyɛ ɔhu so ɔwɔ yere no ɛyɛ ne tiɛ na wohu tafritafri bi because ɔwɔ yere ntoro ɔbaa ho ɔho nti yɛbɛserɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no mu a ɛyɛ anam so matom bo ase afei so no deɛ na meka wohu mu nsɛm no ɛdɔɔso obi wɔ no mu a baabia na ɔgyina sɛbe na ɔbu nsuo obi wɔ no mu a baabia obi na ɔtɔ aduane ne wɔɔdi saa nneɛma wɔ nyinaa no ɛyɛ adeɛ ɛkotia nnipa na nnipa ani nhyɛ da nkɔɔ so nti nana yɛbɛsra bɛrima no ɔmmɔ mmɔden na ɔmmra na ɔmmra mɛboa koraa no because ahokyerɛ so bi ɛbɛma ɔkokofoɔ dua nana wɔni hɔ nana aberanteɛ ne kasa no ɔne producer kasa no wɔni baabi a wɔkuma sɛ yaa ɔyɛ kofoɔ dua o twa toro na kachacho bɛrima no ne family wɛn ɛwakyɛ ɔno deɛ na ɔte akyem abombusu but n'abusuafoɔ so wɔ akyem yɛka ne sɛ kaduaso kaduaso ɛsɛ akɔla yi sɛ menyim no ɔma me kɔ ne sister nkyɛn ɛsɛ akɔla yi abusuafoɔ no ɛboa ne kwa sɛ akɔyɛ bɛden tɔ ɔbɛn so nkwa ɔba adwoada bra why adwoada na abra de mu baako bra so say everything possible abrowati abremu ɛkyɛ ɔbɛma mpakyɛ me da ase na abranteɛ no koraa ne din po de sɛn deɛ ɔsɛ ɔne nam kɔfoɔ due ɛwura wo kunu ne ne din de sɛn dada boaten dada but ɛfɛ ne dada ɔde boaten yo ɛneɛ bra boaten yɛserɛ wo obi nkɔdi ne mɔkɔ yɛsɛ ayi apɔnkyɛni ɔkɔtrɛ nkɔdi ne mɔkɔ mu apɔnkyɛni ɛwuhuna no asɛm ne kɔla mɛmɛ hu bɛ kɔla ebu Senegal abrante bi kɔ wi adeɛ no mede mako ɛyɛ wolo nkama esi n'anim so wɔwe mako a ɛyɛ paa ɛna wɔwe aba gyina no so wɔyi mako no wɔwe na de abrante ne yɛ mɛntimi ahwɛ koraa yɛso wɔwe mako ne nyina nwi mako wolo nka kɛrɛkyɛw sɛ ɔbaa wo ne bɛrima wo na akwadaa no yɛ normal akwadaa no sɛ ɔnhwɛ no a ɛno koraa yɛ a wofa gyam na akwadaa no ɛwɔ mental problem ɛyɛ asɛm ɛna ɛda ɔbaa yi so na yɛkan ɔsɔfo sɛ yɛ ɔbaa ne mmɔ ne ho ban na bɛrima no so wobɔ ho ban yɛ ankɛnyɛ basatomi ɛbaa ɛmɛma mmienu pɛ na ayɛ bi Ghana ha basatomi sɛ yɛte wokɔ ha mu wɔ ɔbɛrima no mu na wofa ɔbaa wo ho wɔ no pasato me mema minu pɛ na etimi aye bi e ma so na nyi pɛ ma bo obi aduane wo bi ɛdacho sɛ ɛma na wɔn ma ba no mo so mema na mo anya ne de ntin sɛ wɔba no wa mo ne ho ban a na sɛ wɔn so sɛbi wɔanya adwen akɔ akyire amɔ ho ban a sɛ nyin sɛ ba ɛwɔ sɛ wo take responsibility enti ma wɔanya ne ho sɛ bi a wɔanya kɔfo dua tokuro mu bi akɔ tenten wafa ne ho adi ɔmfa ne ho ni to the extent say bi a yɛyɛ de yɛ hu akyira kwan na bi a yaba abɛkyewa na sɛ yaba abɛtɛ blue sɛ bra bɛhwɛ wo ba nanso no yɛse udwane nyankopɔn a wo hyɛ nase wiase de nipa ebeguo no ɛno na wotwa sɛ wo de akwadaa ba wiase wata mo bɛma tenten de ato kon ho na sɛ wo de akɔkon akwadaa na ba na sɛ wo sɛ wo nhwɛ akwadaa na wo ɛda wanim na akwadaa wo bi nim ne daakye o da bia ya na meka
me son one share ya Katachawa and I say me nua mema mo amotie e bia me ne mo abusua na say me ni mo ba bia na e bia de me chair mo say mo fa me tete me nwale me kolampo na ko obi abepo me ma menka e wiase ablabo na yetimu no ebre dane ebre sesa abrabodi adane adane yentu nipa ntontwene saa na mpesa meka obi asa akwada esiso a ni mfie mu no kɔ no wodane dane ebedu baabi no be tantan beka se bia wonye nipa korampo ana se obi a wodi mu biem na so nyankopɔn na wono ni nyansa ne nimdie mu no wonim de ewo akirikyiri no wonim ebi ade akwada ne dache eba beyente no abrante ne minim ne madodo ebi a wowo minim ne yire so ebi e madodo wo ba won kan hu se ebi a wesei ene ebenya bibi anase tena bia papa bi atena adane na chi aba behwe wone na busua nyina nti no yesre be ma no womla no mehwe ne ba wodi esika kakra na ba na special school ho ena afa ekrampo na kwada no ne de na enko akire saa akwada asua ne se yade bi saa ha na ne sa no enhyada nya sana enti ne nyina yesika kakra wodi peba na wunya kwan krampo na wo ba afa akwada yi kwa ya hwe se de be ya ne ho beto na maami nso no ne ho atimi an ha ne kakra na yesle be ma no so abusua no sebi wobayi ne tu kwan ko ye na ne ba no anaso mo ba na anaso mo de hye no wono wobayi kula twempena keke ena ko wobayi nyame ya adom watimi akwa akwantuo ma ba mejidi ye se ne yira ka so wale no kula no komo hwa no kombesa ne ho aba be hwa baba wei esanse bibi ewo ne ho na wode agapade so ablom ne se bia temache bi ewo akwada ne ho a mo empo no menim sa brante ne ma meti ase de ma de ya no mo wa padaye e bia na menim se bia ma me nim sa wo na bia o te se ye dia ye bedi akire ni ahwe busua no so no wo mu nso ababa wei mu na de bi di twato okurampo no wi ase ye se wo nyine ya mensra kwatia wo mu sira baba wei all because any ba no your friend is saying mentally your mental is saying what dream how no mental problem and I said mental me person me ka yi o mo tem bia yi o mo ka ba me refi kakra handi kan ba cho me da sikata cho all because all because say bia akwada no ne wo sa problem ni ntino o mo dey sreno but kadacha wonnim wan kasa wo mana wo ba be wo mu anase so wo mu awie kurampo na ablabo no nim de beto wo mu ntino say ye hu obi sa ye nkyere tema enfama se nipa na ablofo no de ye na nyame hwa wo no adoye ne tema na mo bro na mo wo manipa no na nka wo mu mfiro mu kuro mentokwansi wo no mu se bibi memu ase ntokwansi baabi na wo no ma di nro ni yeti play mu ni ye shoot bi na bi e hwiro mu castella no na bi eguso ba say ye di no bre Africans enka wo mu yese hu mo bro ne tema yo mu wo de mani pentabri bia no wo mu kwaso ntensa wo ni wo bite no wo sa wo ha we say ana say wo ha bi a men ensere no say e bia say na men sere fiewura no so say mesere wada roma akwadai say wo nye ne ye boni bi wonye ne ye boni bi antia wo say wa ma nani atra nani nton ewa bia nhye bia wo ne ehhehye ye fa efie wa asiesia na se kasemu won ka kasete bia antia na ye ne ban ko ade a ye besere hu ne mobo na won pechi wo kakra na ye nhwen ka asem nim se nyame adom te no waba hase no me bedi akire ama ba bia wo se be ma no wo de ene ma behye na emfiri nto no watimi de ahye wo mpacho me dase okay na was pa first one a man for message be am so pepe or Italy or say asem first one na no ba ne bae no ye pa enko bo tape no o mu tape a ma ye o so ba ne ka se mesre mo hwe na munyi mikru mame ai okay ba ne ka sa na fe de ne de ye den me se bia obi aba ho ma bia no obi aba ho ma na na fe ka ya de jo no so nkan ono se ai quotation no asofu yi na ode abai ka ya de mpacho ben o de nya ba se na that was quotation test message quotation bi ni so oh ka de ben o de mami on masa ka de quotation no quotation bi ni so oh mr test message no tam ne de adwuma ben o de frɛ enye ne kon frɛ wai enye ne kure ben o de jai test o hwe o pretend ben o de quotation o de jai oh masa ya ka ne kure
etie for the for bia friend test bibia na no maso no ka so for thing na ko bia ka se ma quotation ma bibia ma bibia asma hinti na efiro kokko mi aka se ba ko ba Mr. Harris what watch ya was watch ya nyina na me chia pa ezo me chia o wona na yira ntebo achewa me am who say who shoot quotation can me break you ho ben on every me oni ka de mate why okay abusia for me to be katantani enko abe heba clinic ewo apatrapa new site konna ko hwade wo ho go see things yourself konna ko hwade ewo abe heba clinic abe heba clinic agoro ne form wo kan ya na obi ehunu di utumi ye obi ehunu di utumi ye o se fa sickle cells ya de bia bra prostate ya de bia low sperm count why poultry farm akoko otunkosu ehunu ma besaw ya de enye duabo nya hwe gonorrhea hepatitis diabetes ni malaria nyina sitwe ya de ha obi a one time kukre ten condemned to theater fibroid and osapai abusuaminti menke kaya de rodo a abe heba kan de kutumesa doctors agro no ni no de bi ode be ya bomu ama ebi so ode be yan kwai ebi siu kama sese ebi so ye koko na kokore sese ya de ni ye koko ma no ten kwantano so apatrapa new site kwantano so na kwantano so kwantempon so aso da minu bisi ebo ho no press bi ni roman kwantano da ho no a taxi bia do be ko trotro bia do be ko wo de bodi ni keke so ko ma me abe ho tie wo tra hotel no kwantano da nifa no abosa pentini yellow wo se nifa so no ebe kwa ho pa hwa na wo kro number ni 0243 3453 92 0243 3453 92 and 0506 46 02 08 0506 46 02 08 abuja for mama yanko ahomano so na yanfa frafo minimi sabi 0551 931 931 0551 931 and a 0548 931 mama yanko nintentem hello Nanti yes sir Madwe ya jawo ye ihu mami farbe ni beto asla medase nanti emana we mfuzo so mami we mfuzo kesi pa so oni de mantena bibire dana ayetima ni dinana ni bidasi no so yana wonyi Nintendo do yana so fakana wonyi Nintendo do ani se patem so ntie mo ni na ho so ni da ho ba we bia isiu na se bi se dinante ohia ayesinyare o ohia sinyare no ohia ayesinyare me da wase pa hello yeah the person is not program no so who was your friend sir aka say free ne I from akosia ajimai aka say free sipe carpenter you said the constituency where you sipe wo United States of sipe carpenter mahu yanko nanu de diana ka o cheme a wo so nke bitu so so koka o here ya bo afere ai maame na o ba first no ade me pesa me kan say be ma no ba e no di ka say o ba ne sa na o tie o ade a o ye na dwe so be ye no o twumu ta sa na o be bi na wade na di wo studio ha kire mo no anya de entino le semo mo manonko o ba ne so be kwa asase na kula on feri nyina mano medase ya on fa pipes di dia ma medase pa hello
Yeah, good evening, Master. Good evening, sir. Penny. Pacho Hanye. Your friend, Penny. I boafo. I boafo. Yanko Ira. Yeah. Aye. The Omuni, Obano, South Africa, Niba. Yamian Kure. Aye. Anyadi. Anyadi. I've been also the guy. We are the Benny and Diane with the guy. Indeed. Monteneso. Yeah, Preso. Modia Buana Camogua. Yeah. 1 year, the Singapore. Indeed. Money as a quack, near Tom. That's it. Yeah, near Siaqua, near Tom Wano. Mama Yanko, we saw hello. Hello. 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Good evening, honey. Evening. Maso Muye. Paso Etio, why? Paso Obano. The South African buyer. The Paso is broken heart account. Broken heart. Broken heart account. You. And now from Paso Galama, or something on my LPM number, why no, I do a home crack. You, Mate. Mate. Hello. Hello. Yo, I was for a brain now society median baby here. Na yes, Love Chapel International. Love Chapel International. Also for Obed Boati Yadom. We Pia. Yeah, so for Obed Boati Yadom. And I'm over saying what you. One in a boy for you na and Abba. You assume. Let's hear we are there some Mpe na obi a castle pa. You honam from the say you call home from. Yeah, you call home from pa. Era so for memoir kwaba. Yeah, Mmrantehene. Yo. I don't know, sir. Yeah, soft mommy and Babu reader. Or you reader. Yo. Mama so Aquaba. Yeah, Joe. But also the same. But me din shabe root. Root. Yo. Me na was say. You so Aquaba. Yeah. Also when why? Steam no drew. Sir. Kotoko. Yo. Kasa Kotoko Steam no drew. Say na name so we no pa. Okay. That my also they say. That's your friend Andrews. Why? Andrews. Okay. Yeah. You rasofo wadaro ma ye pagye mu a kire wo mu kejangum. Yo. Hallelujah. Amen. Listeners and viewers, we greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. This is Reverend Obed Boachi Yado of Love Chapel International. The church founded by Bishop Yao Ajimanbedu. Sorry, and by Penino, your friend Osofopon Bishop Ajimanbedu. Unfortunately, our bishop is no more with us. God has called him into his glory. By the vision of Love Chapel still continues. Then so Love Chapel in this Hallelujah. Amen. Because the Bible says he shall establish a church and the gate of hell shall not prevail by it. As the Bible says, Amen. Amen. So by the special grace of God, our bishop was able to establish branches for Love Chapel. So when you go to America, Maryland, Love Chapel is there. Our bishop wife, Mama Edna Ajimanbedu, is in charge. America, Maryland.
Yen so for pon yere e wo ho Mama Edna on ne da no e wo ho. All the way to Germany, Hamburg, Love Chapel is there, handled by Pastor Sam.